kajagum na yetio Promoto Ghana this year mamunyina ha braso se enne ensem wa ya abubo firi mpitiri ni patrapa e de asem fo wo mo asem wo ya beje bre ne de ano fanfan abubu ante e de abon ehwe nsem no toso papa pabusafo de edi emu akotene ebi e de se ya beka ya bebi ewio no akoye nsem bia ya koto age ato ne sida so na sabra ya meka se de ayensem bi ho na yebeko na ya jamanbo de efiri ho na de na koto aka na yebefiri ho ne de ni achem ewo nyina hini awosema beto dwachem sakwanhia biasi ama akra atoto abaya bakon ya ko school ewo kita wakopiem ewo kaswa ne kwado ga south municipal hono eni say your boyfriend boyfriend wakache ma me manas wakache teacher for say me na ya do ntiapo boboa na nchimuba yade ani bechem ewo bipe eye kwantempo no so awonso na man ba beto da chesa akwahu krachi bia mu a sese asam no akwakwaya reho esem Eljonfo kakrai eni afrom ne ka ho awie ye brother je na ya kenkan nyirada ede amount wo mu a wo so asene awie ye kan kasebodi ba wo kwadwo wrakuro ye enterprise okrasi ni neduro se dodo no a eljonfo mu de efredo no sisimia nyina ebetu ase ede amount ede eduro ye bodwuma kwa kwantentem sokura na wo na wate asie no bia opese eye enkwam woni padua mu gina na so kwaban de a bibratwa ya no bi wate sanso na oban fichi kuro se dan koi wadama na obodin ne wabobo bia fine koku ya ti tuase sanso na pressure fashion sciatica eni obema waye mre 3 points abo se de se bibru jonso aba kokko no promise aba wo mo bi o yerepa bia ye hono a afi po sak wonso mbrum ebiranken so sa mesi eba nso wonso mbrum sada sak eba wo eye patase blockhouse for one me patron number be fresh 0244470067 na no wonum atumi ato ekesentem so na atumi abo apa me patron loto fo do se ya yen hye no so papa pana se dia kofa ba ya wom hye se dula bosome ene dedi kanwa edwo efra se dedi dwuma se no twalo to no 2 direct no a 20 Ghana cedis afi free direct no so edo so 5 Ghana cedis per na betumi etwa no ama ayeye edintem so no se ehunu se woni aya asambre ya lotufo wo mo ahye na ele wo mo dia ba na ne okoti pe ne mbra no ebeyiro kare se dem pedifo ka sa ebeyiro se witu ano sa pepepe perfect series busa fenwoma papa no wodwa so awia bre ye bohu derwa kanfo de ma se bebia obia wo no bomodin aso bepe bi de ama bofa no akenka bebo ne pa mo fiti nursery kosi JHS de he na English language award people history of Ghana RMU computing creative arts science and maths ni nyina da class na wo bani jana yese wo kope wo de to wo mani mo be ni nyina bi ade ama ma photo to fi wade numeracy language and literacy owap creative arts phonics computing kala ni write ni nyina da no ebuso JHS for tables ahodo on pass kwasi books eboa wo mo ma bi sin so hwa na twene ye fofofo mmemme de ma mo nyina perfect series books for the energy yet na kado on stamp as you say panyan what the not to nchen ya wo mo mock exam terminal exam midterm exam sabefo ku da ma wo mo setene nyina kama ade ma wa ebo no so kuma bi no hwaje wo kuma se puto de obensesi one can so dance my first stop afebora mo mamu ba bi aton ma papa no bisa perfect series books woman bi won sabeka wa homo de dwuma na 0243 29998 na 0540 755 anom de ne ba ko pe na wodra so eye adefo ahwe age atomo wose we no eye vitamin ke kanfo de ama wa wiai pe bi bogu bo wankasa be dia dance wo ba ye enfie polepole aduonu nie wo bia nom ye emfansunsanso ba ni bia ama ye se ede abre no na ene no so am drink no cafe bia nim somdro bia nim eboa pa eye na tra yo de de to kwa ye banana ya na face strawberry bi enu ti flavor wo pe no wo de bowra mu ya se so talk to bi na tale wo hono vitamin ka busu ntino ba bia bewra bia wo benya bi wo de kobisa no kwasense nuanu no na se mo ma se be ka som wom omega 3 says na ninya as a vitamin man awie ye kan fo de ma se pebi no nom na wankasa wo de adanse ebeba arismama wenum ene so asena wie ye bachi bra kan 7 otiaba wo adeshima ya awie yatena se kenkan kase bodi ama modon bema na asona ba ohene kwabena boate na wie mene enoba afia abuajewa 7 enchemuni Asem Beba Dabi
Asem na nyabo yanom mwadawro manye ne ebo apakoyo ne mu masem no ankasa na ayo no ho enipa na tombre bia no fonso ne nam so na asem no pa yeso akwa pens maka be pam na wonya bia ka ne efra se da bushafo ye mo pehwam na fe yenko ga South Municipal do mensin na bro so mu a esi efra manfrom papa wo ho ene sa bayo ye friend say Gloria nyamfrinhia no edu enson ya ko SHCB ene Gloria ane nyasim kuma sabre de woni nanom a wo mutinse do atokese ene say ya Gloria ya brofosem wakra suku sani na ye official permission ne ye free school no ne wo mo gia na wo mo abonkra si ye kofie ntiapo ye tribom ebi kura no o kyerese ne yefro esanfro no wadwe no okọ bi won so kura no a wo se ye bafi we de wakra se ne nana ewo agozome ye no ewo kita ne kwado ho no en wo kura no wakwa no ono na nete wono na so na mu no ya di bede na nan wodwonso kura ba mu otumi akwa kotu oguntu akwa kotu tudwonso dogu na wa miemia na na kuru kakra de ama ne miemia no ankutu no de twitwi no ti wo kan de na house mistress en ye je kwa yezat en wo de ma no se Gloria se wo buo yanom wo boa se wo kwose baabi wo kwacha ne boyfriend fi na Gloria ya wo kwose amamfro mu ne boyfriend ho no ene ne fofie ene wo se watu fiada prakope no a na yanom ensimo asesi na ne se ya Gloria akwa ko wu ko hia no kwanhie wu de mu eden papa enyasim kuma kura busanfo na yekekan no ne kama yaman bofo ya e friend say Jacob Kubi wonna nsem wadi akire pa people ya ne nkire musin kwa brame die awiai na yenkotie se de Jacob Kubi wotu yenkrafa Gloria wu no akwara nidin de Gloria edin yensa aka sisi Gloria we di 17 years oko school ye akachi Keta senior high na owo school mu ho no na kache achechere for any headmistress ni say my grandmother yare na ibuenya ni tie say obia eni ni hu sisi anje obesere say omuma ne kwan no nkofi ewo agbozome don konkohwe ni grandmother no na nseti obese aba school but then na obi betna abrewa no ho ahwe no teacher for no ye ne se na nka mo ma ne kwan ma ne nko na so no all the pressure ego mo sinti no all the eziat ko ma omo san de man no ye san eziat de man no wanko agozome wa ne grandmother no ho se ne o ka che achekre for no otu fa efiketa ene se wa be pie mu wa ye ga south bia bia ye fa hoto mefa no wo English amafro na obepie mu wo ho no wa be di 3 days wa hati na 3 days no odi no enra ena okache ne nkanchimo wa betena ne nchen no say opese o si eniama kakra na eniama no wo na wadan nechi no okọ back to school mu omo kan ya sa abai ebeba omo chan omba ena omo ye ne say omo hwehwe ne sa omo hunu na to mefa ho no obi etu ma ho bi ewo bebi amran abai yi kotra ye wo to mefa no eti ho pe ena omo etu ma ho no na to be fa ensure ewo mantemu hanisa nti wona omuwo sa dan bula ne nkaka ho no na enu bia su na abaiwe ekogina ho se o si ni niama prince ena nkola bi sha se omu tietiem nipa mbro nkrofoko ekohwe ya bro ya omu hwehwe na omu hunu bro ya na ewu eda ntremu eba ni ten nkola itremu omu de oha no mu sensu nti omu kwọtọ mu kwakọ sensu omukoye no na abaiwa no eda nsium ekoba nsa no asame member owoto mefa ebo mode efre fire service for omuwa inka bo mode no mo fre kasoa fire service for no mbe pie mu ewo to mefa na mbe pie mu no omuso mbedu ono mo se debi se na ade na aye na nkofo ba bebre no eduma no susu amuna no so muwa edo mbo mode fre police for omo kasoa any English amount from no mudi mfidie be kan fire service for no ede no no mutumi ewura bula no ma omutumi edi Gloria meni wo ka say de Gloria emu ekọ kolebu abai mu akobia a police for na de ne ko ndai Sunday ba me say ko abai mu akobia abrantia abai we efi Keta ba ni nchen no a police for atina meni wo ka say obo a police for any insem no ehwehwemu Jacob ye dance pa wie no amane bo se wo de ebre ya busua eno no Gloria na kosua ne kosia ne kwanhia wuo se nka wo ko en ko de mita mo ho tinko wie ya no apana no
wo boss wo me na na ho ye wonte hwe da yefiri hɔ na yefiri ani kyemu awa atwema mponua mansi no kura wa fane sɛ nyinahini awose mafiri oba ekyeremu sa kwanhyia bi asi ambekɔ wiase akra mienu atɔ ama emu mienu so prepre mu wɔde ne pa na amaneba no ekyeremu sɛ we no ɛyɛ ɛsɛn ana bobo yai bi ana de bo ani a de sare hosam yi aba beto edwa awose beto edwa ama ne boni Benjamin Kwate wadi akyire wato yɛ nkra momiyentie bi Luminia senior wa kanu sana che enwa ya Hussein na nyahina wa enwa empunu amansimu wa Asante memu ye na enwa ebo be nu sia pa mu na ye baabi ani kwantempo no so udu nyahina junction bi ohonum a ekọ kayaso ene enkromputua ne new site one ye no na ye tipaka ya ne cement ni bi any number AW 384821 AW 384821 na if baby ni na eba enu oka bi nhemu na nanim no atimi atwam na mnante no so efiri na efiri nyahini ka aye ne number AW 384821 na efiri baby ni Fried body bi kind of cars ni bia na efiri na hini ba na load ni entina won so de ba ya na ya hwemu edimika we na aye nyahini junction ba ko ho no bonsu bi ho na emanti a mu isi moto a ne number aye traseke ni bi abubu ya sa na mka amanfo bi hu no ne number ye M25 AW 3135 na ono so ba betiesi eye baabi ani kwantempo no na eho eye esane so na wo mu ana omu agina ho pimpin no na omu tese eye abubu ya radai emni katenti ana ode ba betiesi kwar mu no na ano ode enti no edu se wo wa break no antimi fa enti no eye tiraka na ekono kana meka se eye ne number ye AW 3848 no so if baabi ani eba waso ano enti nanim no atimi twamu emba ayemrante enam se omuti abeki a amfa no na mirikatenten so omudi ko wura eye tira no ase ma ebra na ekono na omuye nan ena na atimi abubu ya no na mienu hu se baabi adu wa hwe a de besi bisimasi enti omu se break na feri na no omudi omutimi etiti gane ya in fact omupre kakra mo diare ewo nyani hospital na mienu a omute no omute the otwi no ene the ote the otwi ni nche de omutimi anya ho hwe se de ye ka na se ema minu ya se ohwe emfonyina ye de aba no a na anu onyan omute sebe mabusafo fante se ohwe ebinum tri se ne so apa no mammenum ayegu hormo a na abrahosem yi emranti a omu atimi afiri no baako de wahabu ofri Chelsea krum a eben nahini ofri Chelsea krum a eben nahini ena baako so ye friend siwo se omu ti krum na anti no ye ntimi entibana ni omu di full name no as a guy ni adia no de ko enti di enya no atwimu ani ena omu tire exams ni ya ene wetima be share akwansi ewu nyinahini eni ba mi no mafiri mu no ya duma kopie mu wo nyinahini mortuary ohonu no aye omba be potumo team no ma confirm hu ad company itimi eku mu ena mienu no ati asene de omu wo nyinahini government hospital omu je ayare abusuafo amanbe mu ya yamane boni Benjamin Kwate anamote se wato nkra afin na hini arahosema ada esi ye ka kwansie ko wiase akra mienu atoto abusuafo yento so na arahosem ba ko esi ye ne man ya yenim de wo mo prepare nenso wo mo pra ya ba ko ya bebi na ye de fred no ene ye gi ne nkwado ekoba se ye gi krokuma bi a ye hye ho ya ene sekuro no ye friend seka a hyewa baby sa wone ne boy ene ebi ho a se etuo di ma yawo ya baby ya etu ede ekun no
na kɔɔto ɛna nsɛm no apra kɔto no pono so na kɔɔto adi na kɔɔto sɛ anaasɛ yɛgye district court no ɛwɔ boro ɛyɛ apueɛ mantamu no wɔn kyerɛ sɛ Hayford Boaten yɛ adodoɔ no a ɛfrɛ no sɛ kɔbɛgye yɛ asisa asɛm ato no ɔno ɛna ne girlfriend ne kankyema paa ɛne yɛ abebi yɛso ɔbokɔ na wɔn ba ɛne pɔtee ne clubs ahodoɔ nyinaa wɔn taseɛ ɛnyɛ asenkuma koraa na mpanimfoɔ ɛde aba bɛto dwa anaasɛ kɔɔto no ahyɛ sɛ wɔn koraa ɔremande no sɛ kɔɔto no anaasɛ nyame adoma July abosom ne deɛ ɛtɔ so yɛmfa no mu nkɔmpɔ nsamra na nsɛm yi nyinaa no Lincoln lecture wɔno na kɔɔto no wɔprɛ ɔde amanebɔ no ba abɔnten so no wɔde ɛho nsunsuasoɔ no brɛ yɛn sɛdeɛ moate no saa pɛpɛpɛ ɛna ɛtɛyɛ no sɛ bosomwe ne da na ɛtɔ so edu GH ɛne ne nam fofoɔ mmienu a ɔmo ka ho Obolo ɛne ɔfoforɔ a ɔka ho ɔmo ekopie dabi pie mu ɛwɔ yɛgye hanom sei na ɔmo bepie mu yɛgye no ɔmo toa so ɛkɔ yɛgye kuro ketewa baako a yɛfrɛ Futu Dɛkɛ na Futu Dɛkɛ hɔ ɛna ɛbɛsɛ odwa sɛ etuo afiri kobi nsa akasa ɛyɛ ababaawa Philippa Yabebi ama watoa nananom ɛwɔ nsie do ɔbaa na ɔka wɔ mo ho na ɛno ɛnam so ɛma ɔmo apolisifoɔ ɛnsatɔ ɔmo so na apolisifoɔ nsatɔ ɔmo so no ɔmo ɛde ɔmo ɛkɔ court ɛna court hyɛ sɛ ɛnɛ dan ɛna ɔmo nsanfo ɔmo mmara na asɛm no ɛntoa so nti nnɛ nondu bere mu anɔpa no ɛna court ɛkɔ asetena na court dwamteni bɛtena ase a ɛna kwadubɔfoɔ ɛyɛ police service ɛwɔ yɛ jihadum sɛ ɛde mmerante mmiɛnsa ɛkɔgyina adaka mu a ɔbɔkɔ adu akyerɛ court sɛ nkyɛ ɛna ɔde wɔn baayɛ sɛ osusu sɛ awudie bi afɔ mu nsɛm aba na kwadu odi kan de bɔɔ mu no ɔtwe kwadu no ɛsan ɛsa de foforɔ nso ɛba ɛno ɛma court hyɛ sɛ ne mmerante mfiri adaka mu na ɔmu firi adaka mu no ɛna afei ɔfrɛ kɔbi GH nkwa akɔgyina adaka mu a ɔde kwadu ɛbɔ no sɛ ababaawa Philippa Frempong ya dodo na efre ne ya bebi no ususu se wono ko bi GH no na wadi no awu na obo kwa bi sei ade kire court no na court etie asemi ye o hye se ene ko bi GH ya bo no kwa du no wono nko a onsan fa ne nko eye police kukum na kire remand na nyame eya adoma on the 10th July so me ya disseminate so so edu no onsan fa no emepie court na se de asem no 88 bia no omo entoa so emfiri honom afi eye mranti mmienu a eka ho Obolo the famous Obolo ewo TikTok akese na obia estrese yenja no aye adwuma sanso e na ofofra oka ho no omo mmienu ne de court share se yenja omo akotoka system no o discharge court discharge wo omo a omo de omo ekofie anything no ko bi GH nko a na okọ remand na nyame yadom 10 July no wasa akopie mo court bi we magistrate court and after district magistrate court na amanebo e free by me na said the court esi e kan na asem na o se ye discharge no I don't think court dem o e be o ka se we discharge wo mu yenu no ya de ha 44 esa de handcuff ekogu wo mo nsa esa de wo mo tena se no na court dem training na epegya ni tie ohu se handcuff na da so show mo nsa no say papa prosecutor court so we discharge wo mu edintini Obolo ene ni nua na oka ho ne de court discharge wo mu nsa na okoyi handcuff no efiri wo mu nsa o de eto eye kobi GH nwansa wanhye bibia anka ho se bia wonsan fo ho mekere anase eda court beta ko afetena eye fa asem no ho no wombra bi bibisa enfiri mu ama eno ane brofo kasa okan se we discharge unim se court nso de waka no sa pepepe ene wase yenso ye ka no enti afidi wo mu a omo a ene te wo mo interpretation ase a obey interpretate enti no se sie de beta so discharge one sa ene okan no Minya said ye na etikoye wo court ho no e wo abusuafo ne esam no eye mrantie mienu no Obolo ene baako no ka ho no omodi abusuafo e ba court ho no mu bi na oba no ya wo firi mu abusuafo no yenya ne ntie se enne na omo ahye se omo na sese abusua wo amamre pa so no omo ahwefan be fa so a ombe peno prabre ene amamre ohubia na omo ayesanse omo adikan abema amu no so afiri yaji de akopie mu okuma nti oba na busuafo de ne omo ambapi na eye Obolo ne wofa ene namfofo ya tete omo ye boys dodo na omo ba bi mu court ho na abra court discharge mienu no
na akoye osu ne sede ase asem ato wo na asem no onhyeda ho enhyeda endimusa na enso isan na abesan wo no nti no na na fufu ni nyina omani agye nsamfefo ye senka ye ne obolo ebedi nkomo sede ebe ya ye behwe de ono so ekoso wo ne widie na komamuna so obolo ene abante ba kono abusuafo ni nyina kra hye se omo ne nsamfefo entimi di nkomo sei ye te no court no eno ne yenko kana se brepam omo ankasa ehu ne se wo so omo ne nsamfefo ekasa omo ne ebedi nkomo nti sa ena abusuafo ne famu no so efi ekoye abusuafo Lincoln lecture the free Yachi district court na diaba na mena na benua kwa wawukro wo se wanton kyene anto nkwan mu kura no na woku bia den ya da betenkyene nti afi bi yesan papa ya bebia busuafo bonka fra pa se afru mawra ye ti se na monka makoma entomoyem Yada kaseni kwa wiebu pene kentampo kwantempo no so. Awosebefo ba echese wo ma hu krachi bia osusu se wonya mfie ne be se aduasan ede kro emu se eda kwantempo no so asam no akwakwa ya ho sempa. Na dansefo a ewo mpatam ho echem se wabro okohu amu no na krachi ne ni tie tua so de sabe mpraduasa apache kro achese unse de hu krachi no enemu ye hu ni nipadua ban a wo ye. Enu aka bi mom de atudua se wani boss wa fact ebe a wo sen wonum beto pa nene wo mu kirema wabro mu ko hu amu na enene wo mu di mirikatente ko yi aposifo asutra meka se de aposifo abema mu no so akose Tamale Teaching Hospital wo hwe se empo krachi no betimi ehu na kira kwan na watimi ehu de kronama so a krachi efamu ehwe ne nkwa enu aka bi ma aposifo obama ne ese omanfo wo mpatam ho nkran se wakoma to yam sasa krachi no hwe kwan afa so a na mu ne ba bi eda eni wo na emu ya pa etu wo mafiti ase wo mu ye hwehwema hu kwa ehu ade kropot enam so a krachi efamu ehwe ne nkwa awie yenyina wesu na nsem ne nyina da yemfa ensi samfo yafa John entry boss yakola bo na bede ekire na na apia kwakwato wo nyina ye bi boy na nsam no ye de besum ye yenye ba ye besum ye midi eno ba afia aboaje wa amene asuna ba ohene kwabena boatin ye desi da se bru anyado ye so de aba akure ede toaso no aka ho apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Plaxmox Mr. No, malaria dronana. Anne, say an answer. Wubeje the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a malaria morning, you know, I'm negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia, anti Pavi, a support to immune system, no. Not Plasmox, no, so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a paye, a fear, one more tour, and 1 meranusa. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox Mixer, 1 nominal, 2 malaria, and asakura. And yes, I diaku doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A painful about or more menufo and Quadaw in Fidu Yunka or pharmacists in her bashop. FDA aje Jodin Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo to making kind kama. Wo kabrofo. Na nkontabu okra de ajajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na twe wo nwoma bia. O wo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And o science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. Every basic 1, equals basic 6. English every basic 1 equals junior high school near band combine so or ni nyina bi English nom and maths nom me say books be anywhere perfect series any bi na GS and naka and so am approval into obata bia nkoto be maneba and na say we there school be kura betumi akotu akoton how many students o na eno kura de what table no
nso say hwi wo mo sa set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass schools wa ehia wo mo a etufo nkwa putuoja station wa enkran danso man first up any omamu ba bia yetonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so ye Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejwede nkra so ya. Odofo, mama mi se wasem bi o. Da ben na ope brese. Ukohwe onipadua mu. Seje onipadua na kwa na ho odin sitie. Obrabo, osa, cholesterol anasa de dodo ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre, may comfort by grace. Medical Center di amount say enhwemu bia bramien chen ma yen hwemao ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de kofitem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem nyetimi aso no by grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 Bio 0244 97 68 05 Asem Beba Dabi. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adoni muguhura, aye na sienka. Ise nyuma obia ni nyuma, nyuma no doso. Nanso, di odi amanipa no, eno na wede, ohweso, edidigi. Otek, nyame ma won nyuma no, enkoso. Opani a wo pie adwuma no, enkoso. Nyinkyere, enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemu adwuma wo mu nyina da papa mo won ahoɔden ahoɔden omo dia eni se ame no kasa no pai enkwa na wo dia ma no wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obra ne ho hwe bi pata ya sɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi ebi nso wo mo so na ni asɛm ɛdini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan emu no tutuo nso omo mpaaba mo da so busua ɛyɛ wadwuma na papa wo die ne kyense we kan say ayi ni na asian kan bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi oteki mo woni nkire ye djuma ni tumpon no mu tumfa abotire odo e se ma ya no mu kan e ye putu se ma ye ne ya ne ya ne kire wo mu guye ni ma se nyesa no mo tie wo mu kan say djuma no mo ye no e mra wo mu hu obi ani mo ase ne mo ye yo kaka ye ne ya no mo papa nka wo mu e fi sa abre do hwiri kopum bra odu obia beko wodi baba betena se se de be ya on be sisi na bibia to ye no awade wa ho odin no tumi no so manya kokudu emfanya kopum bra wa obepi woni mo nyamo adum ni amen ona wo twen
nipa ni sika ni free o yere phone so edi gu wo phone so and now this can hear day miditwa bet o de hear day miditwa bet se be mbedi bi na mediatia hospital kana na bedino o de oba ni sika ni hear day miditwa bet o di twa bet avieta ugo twa lupre obi na ediska no asende wo yere se on fanhwe ne ma patwan ena wo wakohu no atwende agu wo phone so patwan ena wo twegu wo phone so wie no diska ne ye dey miditwa bet avieta odi kotwi avieta Asem Beba Dabi utwi ne sense na mi twin 50 cd ndi utwi ne dodo sai Asem Beba Dabi ende ya kwa na tu eno net sai so utwa da man na connect kwatis na kan scan ma ti sa wo boss wa ebi a 100 cedis na akokoduru na wa boss na wai ti sa one year alpin tu a etofoma na se wadi na ada na ne e ko no wa nyina wo ma ne koi na me pedodo o pedodo pachan entutwi 50 na ye di wo ko no me fa so watwi 100 cedi ni nyina ye di 150 ye di 200 ye di wanya itwie na wanfa ebi 1003 na aka na ma oba na me so be pesca dia to hospital bill ntina ama me yasa me say we betimi asisa 2,500 ni nyina me pachan 15 million ti okodo madurawu pachan owura ya won samase we afidie so preko o wa japade be Asem Beba Dabi o ma pachan omo ye dodo sai omo yetu na oyire na woni ne tisisi an oyo oyire ankasa anempna me wand bat me nete ona ne na wutui pachan Dabi omo no ma me nko pachan ena we the ordinary one one ne nwoe pachan Dabi ono sika na ade akotwi elupre no anu kwa sika obidia no de amane so mfa mane ma okay enti wo de o ma di jahwan Asem Beba Dabi yen samanse yenye we ono yen preko omo ma me wonti me di ama me preko o de o ma na ma me preko aha ena de ebiem wedding fee say ko 28 years pachan se de wu bewu enti ya won samanse enti wo ma mienu ne de se de o de ache o ma me on ta de o mpaboa nom ne de aka o de on ta de che hwan pachan mentale ne de Asem Beba Dabi infam obi so de obaba na opede obetimi afa de obi bana opa no afa obeman tokwa bamba enti fache na yehu se o de we ama we ni ehu sa o de ache o de on ta de na mpabo ache hwan me ni nua be mantinu me be ba ko pe be ma ba ko pe pachan they say wo hwan dan pachan aka advance say asaka me 1 year na me dan tamaso Asem Beba Dabi enti fie wura mfa ana se oba na on ne tene mu nte enti grache wa gasa no wato unkura duro dia duro no eyewu asem me boa pachan good enti me boa no aye on samase o ma mienu o de acha o maame mfa me boa Asem Beba Dabi on ta de ne on paboa endi ewuni nua de obefa bi amfa me boa pachan o dan na ka 1 year eno nso hwan na ntene mu nte ana de chefiewura yemi me fiuran o de mafiewura na ge na o ne tende ya wa amane hwe sende nyuma na wo mne bi obeyi de nioma na yehu de ono nso befa oba no nioma be na adija no TV ni mattress ni fine TV mattress ena fine pachan fine ceiling na access standing ceiling eno ano no ene nyama na wo bian ene nyama na wo dam wo bian obetumi afani na obet on fa dem ho nioma no 1 year advance and you make sure say or the be fiewura no pachan Adia in the how parentia ama waba yenim ha. Dear ha me parentia ama ba say. Fitimletinti am worry oba no. Inkomodia oba no ne S guy me frɛ no. One ne S guy ni di ye ni nyina kyerɛ say. Ono ankasa kasa particular de no mpeme.
girl no sell ekyere ne panada na me worry no nkomo bi ebe koso bia wo me ne ntem bia no obo ne S Ghana mane e recording the send no enkoma wo ne no bedie bia no ye besi wo me ne ntem bia no obo ne S Ghana mane nti ya mame hu se oba no de ompeme na wonno me na ebia aware na manfo ware bi no na e ne fese yo bia be hu so no so ayede aware nti me no ha me worry oba no so no me hu sika nyina na me pride e ko worry oba no ta ba ne sa no ama sisi mebusuafo kra no o ma ye basa o mu hu asemo mo ka Tech 102.9 FM na oba no so hu se mebusuafo ni ha na bibia ni mebusuafo mpushi nti oni o ma fasa akonya no so e de sa akwase ebu na e de ebu me ko sisi no oba no so akose me a kire ohima no ba no akose me a kire like on you for ne mama ne papa na say ohima Asem Beba Dabi whereby ya onu so mum na ede ebo blabone ama sisi o de gina so akase wontimi nwale bi e ba cho me pese mo boa me na ene e ka bia so nwale bi mu dia ene e ka bia me boye bia no ne sa be ma na on na ko boa ma because minim say asante memem no so oba akra no say o ma be ma fa na oba ya wale be ma wo fro be fa no ya gina ye fle ti me pese sa anya ma ne nyina no sa be ma no onu so e ka bia onu agye to sisi wa bo like onu oba na da then ye ka bia me bo like me bo no oba hu bia no ode ma de ma me say nya sanso a oba no so nware biem nti onu so ka ma bo no onu so onu tua ma me because me nya ma de say me ni jai onu mom no so onu mi jai enti say dia wo ka wo bo wo ge na wo de wo ju sika me ba join enti wo hu se emema ba wo yere omo ba no ho ofa mpana wo hu bi ma hu 3 times physically 3 times asan wo ya wo kana no ya no mi donya me ne me salami ye ne me maami a wada fom utie nkanya abutre na me nyae na me dwene nsam bebre ho nka me kunipa awo ne dem ho na me koye no ono be ma na da fore e no kwa to jane abra be ma ntu ko to e no to be ma no nsuo ne bucket ne pankase e dia si ho no no e no de ntuma sa fom ho dwae ne dem ho dan no se dan ketua bi e no be ma na manage ne ho adwale ne ho wo dem ho e pepa ne ho e de bounce pan o sa atena mattress no so e sira nku bibi na de me ko ho se nka me ko hwe nkra me ko duru nkra na wa bonte me ko duru ya na veranda no gate no o ma tum anloko e na me pia na me wura ho e na me dem ho na me biese na be ma ne te ho no mo e ne bounce pant naked nti wo ye dai e na me nya bo kire gina ho no na me ntia se me nim de me kese me hu de me ye me ho kese control me ho ankasa e na me bisa be ma no no o start di tro se o no ofiri kropon ha o hu se be ma ne te ho e ne bounce pant ne bibia naked o srenku ama tres no so ne nema nyina da ho e na nsoro ne bucket ne pan ne nyina ne ono to na wa bie kata so sen kan so ne pitina kan gusu no ne nyina da ho na me fan to ma sia na me hwe na me sade to afide me so to ki se dem ho sum ka ho na me afide na me hwe dem ho na me hwe na be man da tam na be man so so sore e kin ho na me bisa na question sa o be ka chem so ya bunni o firi here o se o firi bonchi o firi bonchi na de na de o ba dem ha sisia no o se an oba na o ya na danfo e no no be adwuma ana I se oba be gal na me se ho be gale ntu be gale no abonten ho gale ni ho ene dem han so gale bia ne ha ene dem ha ene wo gina managi pan num ile
Okay. Enawia yi odumankuma nyame ayeye enka udin kronkron no. Awia yi odumankuma nyame enase nkanfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no. Arafo ne adehye awia yi yemma yenho aha. Awia yi yemma yenho akwaba. Awia yi yemma yenho ye hyiehia emfamra Otek 102.9 FM so awiabre ya senhia bio na adofo ne adehye nokre moma yense yenho se ye ba besua de enawia yi ye ba be kire yenho so ade ewa afidikasie yi so na nawia adwumadi a ye ba bedie yi Asem Beba Dabi ene ye de besom na adwumadi a ye die da biara da wa afidie yi so asem krope ne ye ka yesi ye disua de ebrekro na mu de kire yenho so ade no nti nawia yi a ye hie yi nokre moma yense yenho se ye ba besua de ebrekro na mu no ye ba be kire yenho so ade ewa afidikasie yi so na nawia adwumadi yi oba ye social media handles ne so a ye stream show no live ewo so wadama se wo ba so a eya hwehwe Otek 102.9 FM hwehwe Otek 102.9 FM na wo hwehwe na se wuhuna enawia adwumadie no ye stream show no live ewo ho wadama se wo ba so a eya hye ma wunuanom nya adesua ne ade kire adwumadie bintie ma wunuanom enya adwumadie no bi na wo hwehwe ebrekro da mu na wiai wasan ba so bio no de obeye ne se wo be hye na wo de comment no atomu amaye ye beje ye bekan no kama ewo afidikasie yi so ne de amawo enawia akro ya nso okwa ma hodo ne so a wo ye online affiliates no ye wo ye nuanom a sa brei onomo fa ye ndwumadie no ama adofo ne adehye nso enya bietie na wanya bia hwene United States of America ehona Sky FM ewo Columbus Ohio enawia won mo abade mu abiebiem dwumadie no etwagu ewo afidie ne so ene wo ba United Kingdom man ni mu a ye wo Sahara Radio ewo ho ye wo Breni Radio ye wo Amansan FM ye wo Abawa Radio ene ye wo Patmak Radio GN Radio for won mu nyina ka abom ewo UK man ni mu onom nso abade mu abiebiem dwumadie ni etwagu ene Spain for monitor yen ewo Be Love Radio ne so ena wo kɔ eye Paris France abuchiman ni nso mu a ene Kings Radio ene ni TV eno nso wo France ho a awie wonum nso abade mu abiem na dwumadie ni twagu dachi hima radio enso wo Denmark ene awie mu nyina ye damase se afidie no eda ha na mo faye ama omanfo nso nya bietie na wanya dwumadie ni bi nso ahwe medi de Krobea nana Yaw Asante ene awie oji amanie ene awie apesemakan na nanie ene dei Krobea jata meni washia awie ye hyiehia medofo oba de achia me ye hyiehia ye ja akra mpom te sei nyankopon adom ho ye pa na nso so adom kro na ye de nyankopon men so me ho den ye de nyankopon ene dei eye da foforo ene dei ye hia ye ba besom eja kwa me wo ho na me wo pa bibia ye boko de mara kwa nso de achensa ya senhia bio breni wie du seya na eya adesua ne arekire enti adofo a monso mutie yen na mo hwe yen ene dai ye ba besua de ene dai ye ba be kire yen ho nso ade na ade bi wo wiase sa ade no ye frɛ no loyalty hwɛ sa ade wei ma menye enchirimu kakra na wonte ase se obi tu ne ho e de ache ana obi nya ahofama soronko bi na odiama wo nipa dasani muntie wasemu a wo beka bia no enam se meye very loyal to you ninti no asemu a wo ka no meye sitie e de mawo na mitie wasem no hwe eduru baabi na se obi bedi hene a se krokura obedi so hene no dia wo hye nase okọ na okokita afnam esai e de kire se ensuo mu o
awiamu obeba wo sa nipa kro no eye wa hofama ene ahobrase a wunya bia chetumi biase saa die na meka ho asem no loyalty na ewiase se obi nya saa hofama no anase obrane ho ase ewo saa kwan ne so e de ma wo nipa na sebe wo saa nipa no hunu se na Krobea de obrane ho ase ma me dodo enti osuro me enye suro no osuro na mum eye saa hofama sunsum no e na wanya waye na dwene se obesomo adwuma no sane atie bia obeye awade no enam se wawade me na esese me ye loyal to you minya saa hofama no ene osom honhom no ewo me munti no de obeye bia no me hyewase meje saa de ni di muntie ade a ehu ewo saa de ni mu ene se obi abre ne ho ase wanya saa hofama no ede amawo se ya awadem se ya adwumam eye abusuam eye kurom baabi a wohunu bia na wa obi enya saa hofama no de amawo je se wa amfre no na nipa ni de so na obebu nipa no wagimi o akwa we de mibisa no na wode ba akwa we de me frɛ no na odi so enye jimi no wagimi ebra wo be hyase se wo be dan anien sode esu ene ban edie ede a kyerɛ saa nipa kro no saa ahofama tumi na ɛwɔ saa nipa di mu no ɛkɔ enti resini say loyalty ends when disrespect begins. So what hyase se umu nipa no a oye loyal to you no a saa bre no loyalty no abawie ye kyerɛ sɛ wani nso saa nipa kro no ewiase saa loyalty kro ya meka ho asemi ene odo ene nante ahofama mebre me ho ase amawo ene odo ene nante hwe odo ntumi nyini baabi a ebuoni se odo ebetumi anyini na wahunu se meni nipa asomasi ntem odo wo ho mene me yere ye doye ho a entumi nyini da biara da wabra ebuo eni ho se wonam na wokoduru fie bi mu wokoduru abusua bi mu wokoduru kro bi mu na nipa ebre ne ho ase de ma obi na de ye ebre ye ho ase ma no sebe yasha na se abre ye tumi ase de ama no se nipa kronda oso mu ada bia won de twea no otwe ba fom dia no odi watem osori atia no otietia wo so na onfa wonye hwea onua da se ne awu tie mie dwane je okra nkwa firi saa biaye no enye biaye a esese wotena kire se obuo eno ne odo ne fapem eni ni nyina so se obuo ni ho na so obi bre ne ho ase kura de mawo a se nipa kro no eye bre na obre silently ehye ne ho kokoam obre pa sumwe ya mensum nipa we bu a wo mumie nanso me tokoso ase mensum nipa no eye oyaw bi na nipa no onammo enso ma wo hunu ebre ni no yentia entie ne se wo tie me na sebe biaye bia wo hye biaye bia wo tie adwuma bia uwom awade bia wo tie ase ahenie bi mu a wo hye empotamu bia wo wo ebra wo behunu se sebe umuduro wanimu nyam ye dia dane fom na ye di twitwi ye nante so na ye tietia so na wa ho fama wa ho brase ene de wo hwo ye nyina no ye mfa nyewe no onua akwa ni munyam ketekete bi gina sa ni munyam ketewa bi na aka ne so na fa firi sa bia ye no kire se ye mu bio wani munyam hu hia bio se wa nyina sa ni munyam ketekete bi na aka ne so na wa nyane emfiri sa bia ye no ana wa nante emfiri sa bia ya ye mfa wo nyehwe no a sebe ebebo fom enibonyam na ye tise kosua ehwe hopo na bo osesa enye yie unie nimunyam bio enti ene saa kuma bi na aka no gina saa kuma ne so na fanante ate loyalty nie ebuonie odonie
se sa nneoma miensa wei enante a ade bi a yehwo ba bia yehum sa nneoma miensa wei nyina no ekoso ahofama nie odonie ebuonie emadia ebia sa nneoma miensa wei yepie mu no ekoso na wo de yenhwe odonie ahofama nie enie nsade nie ugidi se ebekoso ana enkoso entiene se wote saa no obia kule ho amawo obia brene ho ase amawo eya awadiem adwumam empnatwim emfa nhye wutirim se nipa na gimi enti sebede ya mepa bia nam de beye no mibusa ya no de ba kwa wedi oye kwadunto enye kwadunto wakune ho amawo enti se wonso yire wo ho na wubusa nipa no a se niti ene odi sifom ye twa ema wo sebe okosoro a obeye saade ne de amawo ene wie Krobea masimtia we nie oba de chiame akra Krobea Asem nie Monica sa ye na nyame ase na ye nchia ye tiefu nyina akra wasem a wakan imodu ahofama obuo ene odo enam na akra Krobea Asante kotoko se obuo hwe enyesuro obi buo a na nyese usuro ndi se obi de ne ho ama no wa ahofama de mawo nenti wane wonam na de obeka bia woyema wo frɛ no awie wo anwumre anadwo ensuo mu kura no namu a yifiri wutirim se woye jimfo hun se ahofama na wanya obuo ene obuo na odo ene odo fi se empani se obuo hwei enyesuro enti wo de wo a enipa ne yesa ama wo no se wanyi saa adwen no amfiri wutirim na obu no se wajimi a ampa jimi ni bem na jimi ni nso so Krobea Asante kotoko se kwase ani tenso a na agoragu enti se wajimi ya wadwen se wajimi saa ampa ebeye jimi no amawo na dako wono so ba nani bete dako ni jimi no beko ama nyansa ba asabre na hofama no onfa mabio afei odo wona mabio obuo na obuo no mabio enti ebedane ema ne ba honam wani se ampa wajimi dia eni amajimi na se si ye yi de mani ate efiri se kwase ni ti a Krobea Asante kotoko se na agro agu enti ebra woni obi nam na sane ma wei ekoso sanse wa ahofama na wo doma wonti no obuo no na wo so be fa ni se jimi no epie honam wani se ampa o jimfo no so bedru ba bi no na ni tia onye kwase asa ngosi awieye na ni tia agrobegu enti se opede ya yifiri utirim se enye jimi na emuma ya ahofama eye wodo eye obuo se wo fa ni saa eno so betena ho saa na wo fa ni se jimi nso a jimi no so bepem epie honam ani ama na ni ate ama agroagu saa bere obi de aheni tirim se ye jimi saa ama jimfo obi sabi o na ni ate enti saa bere wo frɛ na wo mabio saa bere wono so ani te ye no wo hia bibia wo fa ma obi o efi se kwase ni ate ama agoragu na yaso ka afa ni se ya hofama ene wo mame obuo ene wo mame odo ene wo mame ya enka ebetena ho saa esan se wa amfa ni saa ni ntino de ko wie ya ni se kwase ampa abam kwase anso na ni bete na ni ti agrobegu akora de amde kan de ho no medase ebro arafo oba ade chiame ena moate ne nka no ene foster badibe osena na ya Krobea Asante oni wa bedwafo mo hote sei ne ene mechia mu nyina nyankopon nya mo kese na ontutu mu anamo enso emfensie ene wiei jonansa ene o say yes na ya Krobea Asante wasemo a wakane ne no eye very powerful ene saade no nti enipa bebre adwuma egugu na manfo brewon ho ase enti adwuma wura ne fa se onu agimi enkofo we de won be adwuma na me pe wansi de bi kura de ma wo no mo a eno ano no enye suro no suro wo me hwe me yiri suro bi o hwe me kunu suro bi o je manka oboa owa ahofama ne de ma wo umu no onfa ne nye hwe ne eyampa yire ho ebuo na wumu no ebre bi bedu ebetinani so etete na jeka oye ne hwe nye ye bio enti ho no wa hwe ya obeka se nani nso oboa
obre ne ho asiku ne ho ahofama ne bai eni odo ne ba benante enti sabre no na wokase wonfa ne tinto mientwa emfanye wonkwa na obeye obre ne ho ase na wobu na ada na wo de wa mu no ene wogya yei hwe wadwuma ne gigya agigya ebegigya ebegu kura ebegu akwa bi wakrapa na waye asori bi mumpo edawu sa pompredesem eni ahofama nadwuma yefuo nyade ma no ono de ode enien swade ne hia wonom nadwuma ni sesi agu na japade nyina aban de ne nsa tototo so ya ye de ohyen abobobo ho aye ton enye lesson sade wi ema wo a wo ye kanini eni obi a ohye wase anoma ne ntakrefe ne ntakrabone esne kwatrekwa ena ben mfensi sawia eno osana ya Krobea Asante awia me nsoma 10 ye fidie ne on na me ba betie ena awia yi ensemo a monsomo denam talent boy me hu se wonso aba ahoma ne so osi akra ya Krobea Asante wonu abedwafo nyina yenso ye tie mu won kawe ye wo god day metal work me ne master Caesar ene abedwafo nka ye ni nyina na Krobea yenso ye wa ha ogoro mensa wo manso asuo nwunu ene osi akra ya Krobea Asante nyankopon wonye okese wate ene wonsemu a wo kan nyina ye nsemu a ano ohye ne wo munso nyankopon ka ho miami nua ba Grace Divine Jason wono nso wo United Kingdom no say hello my amazing people wiai yabomo abaso na Krobea ye kam ho ha monsemu a mo ka no abawum ejansu tuato se nke nipa da sani pay obi loyalty with respecta enkade bia yo ene basabasa ye emmakromu ene maami brago wonso wo Morocco ose Krobea ye another day yemfa sedam Awurade Nyankopon na ye dawo ne ukri nso asema mo piafo sa adwumadie we ya mode aba na mode besom ensia opoku Matthias ene ose mo piafo the most educative and motivative program by all standard is on ene meneme nana ejatela owoswame yemfa wuni agro ena oba best brain publications a ewo pankro no abede ha na Krobea yenso yabwade bu pa ye show Nyankopon enhyirawo na onye okese awiai ya wonkomo ebo na oba ade achiamie agra enkrofo bi akodi sebe nsem bi ama sese ye kasai aprosifo agi wo mukria hwe eto de bi a ye ye de nipa eba te asefo asase so nanso emfa ho ene mfomso a akwada no ote de wo behwo se wa mfa kwan paso antene akwada no a obi anano pa asem etumi koyi prosifo sutiri a emfa ho se ye oba ye ba bechew enti sekunde aposifo en wonum wani abre a wonum de krata ye piedwa ya wonum kire se nansai ya de yete ha sese nam social media ni nti no amawiase na beye global village abeye akurakume bi eni ehu se video bi circulate wa opeso hwebie no bra Facebook ne so ana bra YouTube ne so odi ehwehwe utek 102.9 FM utek 102.9 FM video no ayede ba beto so no ba bia akwada no lobo no ebo ho ne de momfa de nkata ho ni nyina ne se papai se ne ba na akwada bone enti wa hwenyankopon yanim ena edanya no ba bia ensuo to a ensuya no na yede ade asie ne yeso no unse ho no ya ye bo edua to ho ansana ababesi so ano no onom de ahoma asom eye tadan netedan ene yede akekere akwada ne nsa ewo wiem ena ye bura akwada no sebe wode abeto to akwada yi basa di twetwa no wode twetwa ni nyina wie ye no ene ohunu se baabia baabia paapai ene onom nyam meko ayayam
mako yirawa no en wote ede fa akwadaa ne ho na we no abrantie baako ono no okuta aba ya wode hwe akwadaa no ena papa panyina akokora baako a edwono ewo na bodwe semu nyinaa wo video ni mu ena ono nso de mako no tesra akwadaa no ena obi nso gina nkyɛn adane cameraman the reporter ena ono nso etwa nkansa ro the video na tifo nhwebi oba ye Facebook ne so anase ye YouTube ne so a video no ena yede atomu no ode hwehwe utek 102.9 FM ubehu se akwada ketua bi a sabe maka ahoma ena yesa akora ne ho apapa yo ne ho abia ne ho apapa pa na sabe ya bro no yede maka ahoma na kyekere ne pampi te sede sabe wache kraman ede ne kɔ bogadwom no akɔ akɔtɔn sɛ ne ye kyekere no eni ye twa kwada na chi ye kani mpre pa mpre mu mpre eni ye ka kwada no ye kano papa no obi kwa ka kire nse wunya die bo se twe ho mempen kwase asem twe ho firi ho ena kwada na ne eguso ne e bura kwada no eni e bura kwada no ena baba baako enso abegyina nkyɛn ho baba no nso hyɛ ne kyɛ eno aye ni mako eni na kakaduro ni ready na wo hwese ne baba nso tetare akwada ne ho a baabi a apapai no eni sebe baabi a bia no ɛhɔ na baba ɔno nso te no odi yem na akwada yi kam na nkwada ma ya bi nso gina hɔ no ɔmo ye adan ni nyina ya kyekere akwada no ya ne nsabo wiem sa video wi ene ba abonten na no na duadua mu a wo de onim sa wo hye wakura ena wudi de opese odie MPO ena sekune aposifo ehu ye ntentem asem ni si ewo onom mpotemo enti hafase division no ena akwada ketua mfinhia dumienu akwada ya yehunu no wasa video emu no wonom akọ na wonom akọ rescue akwada no na ni nyina ne se akwada no yese wakọ wia 2 million yese akwada no akọ wia 2 million 200 Ghana cedi ena akwada na akọ wia ewo niwa nkasa eye Krobea eno no ben elubo ewo western region mu enti niwa nkasa ho no ene yese akwada we ye kromfo wakọ wia 2 million 200 Ghana cedi enti ye ne saade wi na eyi papa baako ye freno Isamoro baba na wo no hyeche no na body semu adwunu nyina wo ho wo no 58 ena baako nso de Suleiman Abdurrashid one year 27 years enti Suleiman no na etwa ma no ona na ekempre no ena baba Isamoro wo no nso na de akakaduro ni makwa ayaya mafra no enso ede sra akwada no ze ye ya ye kasa de sa nkofo mienu we ya che wonom e wa aposifo nsem na sebe se akwada ebedan se su ene ban we ye dia e kwan sei ene sese ye fa so tiana na oba ade chi am just a minute akra minim oba tan bia sa bre oche ne ba ede ne ba to ho se ne ba ko wiade sa bre de na ye tete ho no nti asem bi wo ho a wuntumi nka otwa ne nsa ba ko so e ma sese krache no wada ne nsesini sese ye ya ye ka se nu owura ne behunu se ade sei na ne maame de ye no one ne maame ni mfiri henru ha kwan sei so ene sefata se ye ba ana ye hunam ni bi edi bone a ye fa so tia no se wo ya akwada yi just a minute akra akwada no onko se onka fra amani hunu de ye ka wo hunu bi sensan a wasensan ho no nko akra ya akonfu nua so we difference ye wo mu ne se na akonfu no ya mfa anhye ne kon ya de ahye ne nsa Abdul Rashid ne so akwani trimo odin enti ne nsa na sensan ho no kra no kra ye ade a ye on se enyemre sa onka fra
na on say ade bia no wo ye ne boro so a eye bone ade bia moro so ye bone ewom say ye tia akwada de na enso so say e boro so a na akwakoye bone wo hwe we de no a aboro so kwada akro ye a chechele ne nsa mienu sensen wiem osensen ho ane nan ka fo mu nyina no kra no weti no ma ne nsa ne ye ne ya de aba san hwe no ne ewie a ya san de mako asan asra no na sabi wo mu kum nipa wo mu twetwa nipa ti ye huni se asomasi adwudwa wo bi kra no sa asotwe we ye de wo mu fam wo mu ya che wo mu se wakum nipa se wo mu kum ma bebrebe ni ayi ne watwa ne mene hye ne wo de se kan atwitwa no wo ye ni se ma memfa nkosunya abisim ha ya yokoku nipa hye fridge mu ono ndi sa asotwe we ye de bi ma sa wo no ana na ne wakofa sika ewom sika ne de wafa na enso so yenkase sika na wafa ne ye na asotwe ne de aboro so mebo aposifo na baso se wo mu huni ye no o matimi adi akira na o makwa akwache wo mu enti asotwe a ese efata wo mu no nso no we nka meka ne beye yi a enka de o mu ye akwadai we nu a no enka wo mu so enka enye wo mu sa pepepe na nka wo mu nche ne pe na babeya na bodwu sei na ya bode ho kwatre kwa na ya chechire no na ye kanimpre ni ya mako ni asadi asra no na je se we chempe no chempe nka ni edi agro bi chempe no chempe na je se we no ko mo so ne na nya sa asotwe no kro no pepepe emfie duonum nwotwe akaka kra bi na wanya mfie duesia na nka wo ya aban adwuma na nka wo kopense wei sei ni ekire wo ndi akura mi de mesusu se omo so sa asotwe no ayo mo de ama akwada no wo mo nso so ye ma wo mo bisa pepepe wo de omo be ma no na anyinyini ndie bi ebe ya kese wo se no otimako bi so a na wo de fo be ma no ho akwada na die mi o senya yedi nkuto efa akwada keto a yetwa ne be ma ho na yede twetwe no ono so de nti kambeka so wo mo nkata so ba wo mo kata so a ye ntimi ntwetwe ye ntimi mfa mako ni bi mfon edie na eze de anu nti eno kra na sa asem no edi enye wo mo sa bi ne mfa mako no mfa wo mo be ma no se de no wo ye no no a eho no nko anya massage mako ayet hey go vitri mo day medase eja kwa me just a minute na medase na obekom no sa ni ba mienu nya abofra nya omo busuani no enya omo ba enya omo bibia akwa na kwadi ni bone ena tiane mame no aboro so no na da bia me ka se sa akora onyinsen na o se oyam kura wo se oyam de ya wo de awu oba asasi so anya wo de a nya wo kwa wo de da nti untimi wo ba se ma wo me banti wo ya bone na kukunu ukuna woni abanya na da bia me come say a grey hair is not philosophy of wisdom se utrinwi na fua ye fita eno nkyere se sebe no dia kan me mfa nso so sebi udu no wa wo na ka papa wo bodu say fita say nka branche dia ba yi hwi akora yi biem ka je say jai me na ma me friend na me tunufu wo nya biem na momu de wako se makoni kikaduro obo so kofi na wo send tibola akora yi baba mu okay o e ka say baba panyino papa o hwe de wo ye wo be komu say enyo mo ba enyo mo busuani no nti me tia no na 200 cedi de tuma akora wenkwa a police no me salutu omo ena nipa no so a wo send video ni so me bo me sema mane aha one day wo try ena e bia pie e ze no dia wo no wo twa ba na pie de kro ba da ne tamfo se won twa so ka ye nyawe na me sha no papa mate akura wasofa o wa bre papa hwe se ye fan se pain na okọ mu nyina achi no papa we kura makoni ne akaka dum no minim ade a ebetimi ateki akura we ma sa ya ho no afiri ni mu okay me da se eburu eya kwa me ene engineer Ronald Oseyakutu you are doing the monitoring and was say aho akwada ya semi ye very pathetic na die nko akora na akwada we yes wayo yes wakowi 200 Ghana cedi na yisa punishment we kwan adai esese o mine twe won mo aso pa this is the impunity the highest order asem no areho ena anonso ese ena wiei adofo ye won komobo na enkomo edikan sebe yete ha yi yese de ne ho akere no
ɛna yɛka bi ma no ɛnɛ mene wo kasa yi owura bi nasɛm ɛwɔ yɛnim ha ya nasɛm wɔ nyinaa yɛka yi ohia ɛdɔm ɛne ɔmanfoɔ ɛne abedwafoɔ afutuo enti enkomo wɔ yi a mebɛma watie bio yi gye saa WhatsApp number wɔ yi o de voice note ɛbɛfa so na wakyerɛ wadwen akyerɛ deɛ owura no wɔ nsusuyem ɔya ɛbɛboa saa krachi yɛ obi a sɛbesɛbe wana tu wara sɛyɛ bia no wɔyɔ na ahohiahia awubia wakɔ akotubu no ano ɔhye gye saa number wi obɛyɛ WhatsApp voice note afa sebe ho na ade ato hɔ de ama me na mabɔ number ne yɛ 0536 22 2554 0536 22 2554 o de WhatsApp voice note ɛna ade bɛfa so ɛde ama me afei yiwasum owura no gidi a ɔwɔ ɛwɔ Asem Beba Dabi bedwa mu nti ɛna ɔde saa asɛm yaba tie bi na fo adwenkyerɛ bra nana anyuma bi na ɛkɔ so wɔ m'anim nnuane mu ntɛm ɛha me papa agya yɛsi kusie pie wi a na kyɛ sɛ biribi na ɛpa ma na ɛsɛ nokorɛ sɛ nkanyɛ ne ho nnua kɛbɛhu sɛ kusie wɔ pie wi a mfifiri paa na ɛte no ɛfiri sɛ ɛberɛ a meyɛ wo dua ma wɔmine sɛ ade asa ne nso ɛwɔ sɛ meyɛ nana mepakyɛ wo nsa ka wo dua a mesrɛ waa bɔ wo dua wei wɔ abɔnten bɔ ne mframa mu na wo biara nte because sɛ mehia adwenkyerɛ paa nana deɛ tie ne sɛ me maame na yare me maame yare yɛmfie mmienu ni meware busumi mmienu pɛpɛpɛpɛ ana me maame yare na bra me maame yare no saa na wɔtwe na mu na meyere nso yare a na meyere de serious ba o yare akoma yadeɛ nti meyere danka we emergency na me maame so de bu akwa mekwa na maba nana ɛka nyinaa betwa tɔ me so ma enye me mu bi a oyi 10 pesos kra so de boa me maame maye nson do yi penyi pa ne oba ba on di usem ye ne yewo ntemamu ha de ye nsia na last year ana ye kechiri o no 24 years efi mu ya oye ma obu shi mu ne se obi so mu mbo jack no mu tu ne car tie no mu ya o ma horo tani wo hu ye adwuma o mu mbo fitani ne se okɔhyɛ car na se na car ne fa ye liku na me maame yare ye no wo machiri ba mi no wo yoba o be 28 years na me maame wo me nua ba no ku bi me ko adwuma ba ya me ba ya na me maame tifia da ya me nua ba no se me maame ha nti no ntimi enten na me see you by not knowing say na me mpana bi ba no ana me ji maame no ana me ne maame ne te me ne maame ne me yire edada ba akum na me maame hunam ye ne ya na ne ya de ba no wusu a na me yire so akoma so ba na me yire akoma even ko yi me yire free hospital na de be fi no sina na no wonto because of yi ne kura no monti empene but because of pressure na da me so ni baby afi me ko fiska o si yi me yire ba nti anajo kura no na kuma timi bana hi ne si so sana na ye de na ko hye adwae ne abonus ni sa na asa te ko ne sa de na ba afi du baby nana nso na me sini na me yemi fi we adwuma wo kodie na me fi ba de ponhyira no onhyira na sefu nyina e bomba ese manyankopon mo me fi wura na sini bia ewu wɔ ne brand bi mu da o ma kokora so mpa ne fi o mo munyi mu akokora pusu ifise mi fi wura wa boa me bituwe me haidan ma tini fi ho no mu e ko CCS CCS kra bro nana so sikasi me yire ya me ba yare ya mi fi wura se me yare a ona no miska ko hospital enti no e ba sa no na se
sɛ me sɔre na mekɔ adwuma wɔ kɔde a meba no ebu akora ma wɔne afɛm sɛ me maame apii because ata na ne nim sɛ bi a na adwene mu ka no nti bɔ no ma 2 days yɛtumi bɛhwehwɛ no wɔ ha ebu akɔ ha saa ɛfa fam kɔ kurom ɛkɔ pɛ na later bo sɛ no bi afrɛ sɛ yɛhu ya bɛgya yɛakɔfa no akyiri no ɔno ne ka kyerɛ me sɛ megya no hɔ na mekɔ a asɛ nsɛm a me maame keka kyerɛ ne deɛ ɔyɛ no ɛne na yɛna ɛha no ma ne pii because wɔhu sɛ ɛnam ɔno nti ma wadeɛ bɛgu ne ma ɔno so yɛ sɛ ne saa deɛ bɛgu wobɛkɔ biara no ɔbɛkɔ nti ɛbaa saa ne wɔ sɛ meyɛkɔ kɔdeɛ a na ma mede me maame adi m'akyi sɛ akora de no akɔ mekɔ anam de no atena hɔ ne ma yɛ adwuma mepɔn a na mene no aba afei na adwuma no a meyɛ no sika no nyinaa ɛkɔ kaa mu because ɛdu baabi a mefa drɔpe na mede no akɔ site hɔ nti bɛyɛ ne sɛ mede me maame kɔtena a nwuram hɔ no mu ɛdan a mu mpoma ɛtena hɔ saa bɛyɛ 3 months ɛyɛ adwuma no wie ansa na mede maame baeɛ nti ɛdu baabi no nana afei na mayɛ ha ɛne neɛ mefrɛ me wɔfa baako menyaa no na mede pressure si ne so a infa nana ewuram hɔ no koraa no ne obi yɛ patra hɔ mekɔhwehwɛ hɔ no mu mmere bi aka ɛda bi na mepɛ duru ɛwɔ hɔ no mu baa maanya na meyɛ ya me so zata ma wo foforɔ na meba koraa bɛyɛ wanyi afei na wanyɛ wanyi ɛna me wɔfa baeɛ no si daabi ne wɔkɔɔ tepa ne wɔkɔfaa me sister deɛ memedi n'akyi yɛ ɔbaa ɔkɔfaa no na ɔse baa bɛfa maame ne fa no kɔ na wona ɔyɛ ɔbaa bɛrima nyare maame nanso me maame so saa tam ko de na ne ho ɔden ne wotumi dware wotumi kɔ private sɛ nsuosuo no akɔ dware na me sister bɛfa maame kɔe nti me ne me maame ɛdae ɛtena ɛdɛm 7 months ansa na me sister bɛfa no akɔ me sister nso bɛfa no kɔe no July deɛ ɛsi July mu ano wɔnyɛ 2 years ɛna ɔwɔ hɔ no ma nti ɔwɔ hɔ no ma no ɔfrɛm sɛ maame ne susususu ɔwɔ hɔ no wɔ pie sɛdeɛ no ɔyɛ ne ha no ana mbisa maame sɛ adan no ɔse ɔmpɛ sɛ ɔne naase bɛtena fi nam sɛ ɛbaako nam sɛ ɛnɔkorɛ ɛna mesɛ ne sika ma me sister sɛ hae dan ma ɛfa maame no tena mu ɔgye sika no na ɔdii wɔ hae dan no makyiri ba mmienu no nso kɔkɔ hae dan ɛwɔ hɔ nom ɛde maa no sɛ ɔnkɔ ɔnyɛ afei ɔse ɔyɛ afuo nti ɔmo so ɔmo wɔ akura kakra ɔyɛ afuo nti no ntumi fa maame no bɛtena ku ɛnsan kɔ no afuo ɛne ɛsɛ ne ɛsa ne te a ne ba pɛyi ne nkɔ bɛrima no nkɔgye sika no na ɔno nso kɔgye sika no na ɔdii mesɛ ne sika me sister kɔ ɛbɛyɛ yi nana ma sika ma paya kɔma me sister no me sister tumi frɛ me sɛ maame no ɔda hɔ ne ma sɛ ne sika ɔfrɛ me maame no yare o ne ma sɛ ne sika ɔse ma ɔdo maame no kɔ 2 weeks bia ɔkɔ check up na me so yo na kini sika de me de bi kɔ paa me sɛ ibi kɔ du bam na me sɛ ne sika na me ma me yiri ho because na me ne me yiri ntem na program aba afei deɛ na nua no wɔ hɔ no ma anadwo bɛyɛ na me te pono bang ada me pie a sister na aba kuma sɛ na de na wo ba wo mfrɛ ɔse me de maame na ba nti bra bɛfa no maame na ba maame no wɔ ya nana wɔtimi de osi ebu akwa no fa praga na odi twem wɔ onimi bia metiu na okoyi maame ne ekosi baabi ansana ɔkɔ kyerɛ me hɔ no ma fa praga akɔfa maame ne de maame da in fact me koduru yɛ na sɛ nana ano ɔden maame no wia te sɛ afi de kwa de ntimi sori nyina mankasa ana me frɛ no fa mbɔ mama ne nana mo fa mo so kyerɛ sɛ maame no ne yadeɛ ne efi asɛm nti gye sɛ ɔmo de no kɔ no mo kɔyɛ deɛ adeɛ wɔ hɔ ansana ne ho atɔ no enti me sister ɔmo yɛ sɛ bosumi dum ɛna ɔmbɛkɔ yɛde maame no bɛkɔ nti mfa sɛ kaka 4 months ne deɛ me sister kɔ aka sɛ wɔne ne kunu ntam ne kunu akɔfɔ ɔbaa na ama ɔne ne ntam tɔkɔntɔkɔ nti no ɔno deɛ ɔntumi ntena ɔnti ɛha da hɔ kumase ase ɛma no na ɔmfa maame no bra ne si wo ɛna mo fa mo yɛ sɛ wo da bi yɛka sɛ ɛha da hɔ kumase da no bɔɔden maame no osumi na pɛpɛ ne yɛde ne kɔ nti sika nti no mo ha no tepa hɔ no mo ma no nka yɛ ha no tepa hɔ no fama ne sister na yɛ sɛ hɔ da ne deɛ nka nkɔ so sa afei de me sister sida afei de yɛ mɛfa maame no ɔmo deɛ wontimi ne maame no nteno ana ɔde maame no bae ɔbae ɔse nkumafoɔ ɛne ne nso mu aba fie hɔ abɛbono sɛ
kɔsiada na wɔyi maame no fifio ama ɔno nso adi na kuma baako dɛm paa ma ɔda hospital a polisifoɔ koraa abɛkyesi no apam no na ɔma anya no ankyɛ no nti no wɔde maame no ba na ɔkɔnɔ mu kɔkra ɔkɔnɔ mu ka asɛm no wie a ada sɛ yɛde no bɛtum anaasɛ si because wonim nti no sɛ ɛba sa yɛde no bɛtum a maame no nso bɛyɛ dɛ ɛbɛkɔ no nko a ofie ɛne yɛso yi ade akyi na mefrɛ yɛ anana yɛ sɛ ɔbɔ maponta koraa sɛ ɔmu nim baabi korɔ ɔmu hu no koraa sɛ ɔba me hɔ anaasɛ ɔmo te yɛn sɛ ne ma no sɛ wɔde maame no bɛkum ase nana mene mo ɛmbaa no a ɛnka wɔ sɛ mo dware maame no sɛ nana me bɛrima no me na mefa me maame na meda kɔhyɛ adware no badware no ne mabɔ no pampers ɔbɛkɔ private a me na mepagya no ɔkɔ private a me na meyi kyɛ sɛ nana bɛyɛ week ne mete fie me a mentimi nkɔ adwuma me ma nso so ɛte fie mu ɔba me ba panyin wɔ 3 years ketewa nso ɛwɔ 1 year wɔgye school te fie gyim kɔyɛ adwuma na me ba ketewa kɔ anya aduane adi ɛbɛyɛ 3 days na mere yare da hɔ nana menya sika koraa wɔn sika koraa nkae mede ne kɔtɔ metɔ para ma nana sɛ mede ne kɔ hospital me nso a megyina hɔ no ɛnam saa yadeɛ no a me maame no odi ka hɔ me hɔ na yimhyehyɛ ne ade no mebɛnya akomayɛdeɛ bi a mekɔkɔ ma nyinaa wɔ kaa nana sɛ megyina hɔ mebo yɛ me yaa ma mentumi yɛ me ho hwee mebo no nso no yɛ me yaa na ɛdu baabi a na ama makoma kɔ soro ebi bi koraa de meyɛ adwuma si a na ɛbaeɛ yɛbɛkɔ hospital na me pressure da 190 ɛna agya nyame adom na kakrakra na mede ne nam hɔ nana sisi menam hɔ no mu no megyina wo ne nkwankwanta na yare papapapapa menua no mu biara kyɛ sɛ obi mfrɛmfrɛ sika ma no obi kora mfrɛ bisa sɛ maame mo te sɛ maame no nso so no nana ɔyare a biribi bɛtumi maame firi sɛ ne maame ɛwɔ yɛ a n'ani bɛfie biribi bɛtumi maame biara ɛyɛ me menua no nyinaa obiara ɛmfa no ho gyi ɛsɛ me a ɛnka maame no koraa no ɔda sɛ wɔ sɛ wɔkɔ hospital ɛnso so nana maame no da hɔ kyɛ sɛ mentimi nkɔyɛ adwuma ɛdura no adwo nso a mena kyɛ sɛ kakra bi a mɛdwo nso mɛpagya maame saa maame nso mu ogu ama sisi nana mɛbɔ sisi a meyɛ wɔ de wei ɛnyɛ easy mɛbɔ yɛ meyate kyɛ sɛ kikiki paa ɛnyɛ agorɔ ɛbi a ɛtumi ba na menam hɔ a na asɛ ɛyɛ twam ahwɛ nti nana mede mefa adwene sɛ maame no nka mede ne bɛkɔ ɔmɔ ɔdam deɛ onim adwene a nanso ka mpɛ sɛ meyɛ ma adwe sɛ mede ne bɛkɔ psychiatric school sɛ ɛbɛyɛ a menya kwan ayɛ dɛ ayɛ adwuma no menya bi ayɛ dɛ ama mema no nso ayɛ dɛ adidi ɛsɛ ama menya problem koraa wɔ fie ɛfie kyɛ sɛ ɛsɛm wɔ ma mentumi nka menya problem wɔ fie mene meri ntam koraa no ɛnyɛ asɛm ketewa nti no mede nana mepɛ sɛ wobɔ audio wei bɔne mfɛmam memehia adwenkyerɛ mepɛ sɛ mede maame no kɔ maame no nka mpɛ sɛ meba hɔ na nka mede maame no ba nti meba hɔ koraa meka sɛ mede maame no bɛba a agye sɛ mefa drɔpin ana megye ne fie a menyɛ obi wobɛhwɛ no because meyere nso so mmoa me sɛ mepagya maame sɛ maame bɛdware ahomakye ne ma no ansuo na makɔyɛ menya adwuma a na makɔyɛ kakra meba a me anadwo me na kyɛ sɛ nana ɛyɛ asɛm o ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa na me nua baa no koraa na mene ne wɔ ha sei no ɔno koraa do wo so ɔnhyɛ da nyɛ akora sɛ 28 years deɛ nka w'ani afi nka wobɛtumi atena wo maama ho na no na mebra ɛsɛ wɔadwane akɔhyɛ eastern region na no na mebra frɛ no mebra baako ɛwɔ tepa no frɛ no sɛ ɔmmra no mɛpɛ dan ne yɛmpi sika ne yɛhae dan no ma maame no na wɔntena ɔse wobɛgye sika manti deɛ ɛbɛtua ne ka ɛno so nka ha adwen ne nso so ɛdɛn a wobɛpɛi nana nɔkɔ asɛm sɛ nnipa no koraa wɔ so wɔmɛpɛ dan no ɔnya wansi de koraa no ɔka sɛ ɔwɔ bi koraa ɔmfa ma because ɔno wɔnim saa deɛ no koraa yɛ sɛ meyi wan sidi sɛ mede me maame yare mede ma no akɔtɔ aduru anom baabi ɛdɛn wakɔgye bi ɔsɛ 1 year ɛyɛ 5,000 mi anka mɛkɔ akɔyɛ adwuma na anka manya sika na bɛtua no mete hɔ ɛsɛ ɔno so sɛ mete makro nana ɔno so te bua kwa nso menua no firi sɛ ɔbaare no ɔsii menkyɛ koraa sɛ ɔbɛhwɛ maame no
And now friend will catch him says, eh, yes, can than then you will say, no, he quaid you. This is one jamamina to me so. And I may be more from what trying don't be just a minister, some from I mean, I minister sit down. Intinana media, mamma, no question is saying, person didn't cause a cat is uncle now. There may a hammy, Makuma Yaw who necessarily many options there is in the number. Send me numbers in me traffic pay. I ask him, Mansur be more, me money to suck. The every young on me money to suck, me money by bread. Me money to suck. Then my baby may be a better foundation crowd in Ketwasi. Already made all better that. You see, I am in Granada. Oh, Intinana media, the person we mamma say, Miss Shrow. Would you, dear, Mr. Wanana? On Saka Miss Shrow, one in Femum, not a man for Mamma again, behind you, and that's it. Okay. Yansia that's it. Out of 4, Uri a very young and energetic man. Oyenda Juma Edna sa kwenshia wi abeto de kwem. Ne maame eni ni nua ba owo 28 years Edna etio. Empofiri mu a ena ni nua ba no etabri maame no de ne bre no se ono tu kwan. Se no oboa maame no sabe oyade ne boyfriend ba ne ho enti sebe ye in order to get rid of her mother, her biological mother. Ne maame pa wochem no wo no obeyi na frifie ho ama ne boyfriend abenti en wo tabri maame de beto saa ni nua ba mai so ni nua ba ma yei ne yere wa akoma yade ena ne maame enti ono na abeda mfimfini edu anadwo a ne yere akoma yade aba ho na ya no na wo ye hi ha miwu na ne maame nso da ho ne nso de aka ne ho na ono nsusu sade honam no ye ne ya ti no nu nipa ba akui ohunu se onko benkum ana onko nifa ne man so 3 years and 1 year onu mususa eno ye baako empanini aka fa ne koma sister panyina a wono tetepa wode nakọ onu na ye adwuma odisika kọ empofiri mu a ni nuane nso se oni ni kura nya asem ni nkuma afo abeka bi emo no so waya na kuma abaako apira no ti wadwane ena ode ne maame di nka abepe rescue se wono so boa opeso get rid of maame no ofre na konta o se enkwada no na eka ye pe baabi a wode maame na fakora no sebe ye hu no ti sesei ono no okoni mesi adwuma na maame ka ne ho otrotrom ka sika ewe no ntito de bia otumi ne maame ne nko akotena site ebia abosome emu ansana onomo abefie eduru da bi one maame ne call site obi aye patra wo ho okonanti mu se enka enough is enough koko pedru nanko kana no na wawu atopatre ni mu na ene ese maame ne nipa ba be pie so a wo kirekire ni nchi ananke de ko no ye ya wa nya bi sesei abrabo ni mu no onu de sesei onye bio na Krobea odi wa bedwafo munso mi mu sani atie yi watiefo moame e wa adwenkyerem menye day number ne ye 0536 22 2554 0536 22 2554 onso bo akrachi e wa adwenkyerem obade a chiame akra bo akrachi ne wa adwenkyerem asemo dinio kama mi wa ngwa nkesu obesun ye kenya me che me ba ko pempo a wezu ye so mo ye nson e manson ezu ewi ase en wonya ba bi mpo na watena he ya de yo he ya de ja kenya ya de a kama mi
kanye bia nko ne nam sere kora no a nko bedidi papa bia no maame bia no sese ska wo se yade yo yade ya no kom so ya awo ahun se obi o ha wasian ena mango bema ena nka me wo se nko wo mema nko ana bema na nka tam no beto ni twene ya nka obeka se me wo oba enso we de ma no mpo ena epo no opo no ama bema ama se waka no de we se sen room a wo ne wo yire da ehokro no a wo maame so san da wo ma wo yire yare wo maame so yare enkwada san aka mo ho enye se wasi ni fie o ena wase ma pe dan ba kwa maame maame o dan ba ko no ana o mienu nyina da mu we ya dia ba wo su no na we nso dia ba no ono nko a krachi wa fam o ogusukura fam o nwie ye cause say ni mienu nyina etiase hwe se obi emplenty watam wo maame wo ye oba o abetuna twene se be ya obi nya kwan atwempena edna beto be ma so sha maame ihuna mane me mpa ebo ne se maame nya na yaresa ami na o krache ne nso nyankopon hira no every step sa mema no omo noso se ma be ma obegye ne maame pa ho wo so wo kwa adwuma wo new site ya no han ka no de na tenam no de na kwa akosi na chi no ye adwuma ebe wi ase ye na sika ni nyina mesi de ma ka yesai obe wi na sika ni nyina kwa akodi ka sikam enti eduru ba bi kura de okope edan a o se mpoma mponi mu o enam ne me maame edemu ni ye adwuma eten na washira ni fie wura nsoso efie wura bi kura nko apam no de ekoso ofie wonti efie wura dodo se na beje sebi wa yare fo mienu agu fie na anadwo wo mu ye dede obeka se mintumi me fie ha nye ayi o enti monko ko be pam wo mu amomako na enso wo se wo san hwe no a kura ma ebi so na yire ne ma ne so nyankopon hie fie wura no enipa bi wo ha wo se nyankopon mu nya sika bebre na amanfo obi o mu tiri mu ode no ogigi wo mu de ani firi wo mu nzam na ode man nipa bi sei akura ya na krache no senia o ka no te se de adun edin sa ahoden wo ho se obetumi de no akobia bia ya behwe no na bosomi bia obetumi atua de a enka no be ma na somdwe ama ne so ama na hoden ene emia home aburuchire home ne de emza aban na hwe wo mo na Ghana home de eje se wa na obetua ndi sa hoden wo ho se obetumi atua de a ode kɔ hɔ no ebeboa na ama na nya hoden ya adwuma na watimi de ahwe ne maame no ene ne ba no baabi wo hɔ a wo kwa ne on betete aduane ama na di di omo pese omo bi omo bedware no on bepepa no ho ene ade na nse a me yonku bi nya stroke saa na omo ye no ene omo de ne kɔto hɔ no mo ye dware no bibia ma na duro ene ade asise de Ghana ha no nso bi aba na emom ebo no na ya na nye bo ketwa we na sika fira buruchire no mo de betua menti na afidie so nkan bo so me sika na wo mo je no na emom na nye sika ketwa ndisa onye obi a onsam ye paa no a untumi entima o manaba mu obetumi ni sa wonye wontumi so dia na se na yiri mposu obeja ne ho akwa o ma na yiri ne nko na yiri ne beto maame ne wo no e na obaaye wonya sa akokoduro no se onya sika mfa ne nko bia bi ahohoje bia bi saa anantete bia bi saa no a na se na yiri se enene maame nti obekwa o ma ne nko na maame ne so enhira esefata bia no ne ba ne benya akokoduro na wanya agina mu no ano wonyina mu saa se no nko anti ne yire ne so obekwa o ma ne nko no wonko bona ma ne yesa ane me ne me kunu nete ne maame yare wakofa na banti me se me nwale biu na onko na wonhwe enhira ebeba ne so ko saa oba we se oba obeka se no so wonya oba ye ne bobra wo maame na yare ya wo pam na beduru ba bi wa so wo yare a wo so obe ya odai obe pam wana so obe dwane agyawo we yensankyerani a yeda adie kire wo ba no a wone ne nam no nti wonya goduro na se ontimi sa hohoje bia no ana se bia no a ye behwe no ama no no omuntumi ontumi a oba ne so obekwa o ma ne nko na wone no o maame no momu entena na nhira ye se fata no o maame no na one ne tenai kwan ben no be fa so kra nso asan ye adwuma
As see idea oba ne kode ene o kwa epono kra no watum no waja enye no watum no waja no nya sa na ope no na so obasa ebi se wankwa obuada nso amaame no nso obuada anse o se maame no se ansa na obefiri fie no na firi ensem bia watete anso o call ni nua no ho na wo se opie ye no na asem no ka no omo se ontumi ne na se entena na firi ne ekoso sa abra o wa ne nche so opie no o ka o mu se ensem bia ya na yire keka kire no no enu nti ena ya ma ne ntena fie no eni se oba ne se obekọ no oni ho na o hyedem no ato no punu mu a enya bone even se me sere me ka se mpo na adwi mu ka no mpo ena enye se ebia wono a ne pie na se o maame yare na wo kọ adwuma no ato no punu mu kwa aba e de aduane asini ho a enya bone even se untimi ntena fie wa abra wo so nko na wo ma den ni gina bia na wo gina ne de enya mre enya mre wo gina ba bia ho den papa okay enti meshe ni nkuran se saa na besie dia dia makan me so madwe nkyere no meda se say Krachi is at the crossroad say ogina nkwantanan no so se wonye dai unim se onipa ebre bitumi du ewo wabrabom na empire enipa binom obo ene se senka wawu kura nkeye sa maami sa ne ba 28 years ya obeto ne twene be mai so de kwotwempene brana yempe adwuma bi nyon han dan ma wokumase ya oseboso me bia mo betua mekai ogiri se ne mpaye be no obebo beka se maami abedane adeso ade amaye enka wawukura nkeye ne be ya ode ne ko ne ho wotepai no no nso se wa waya na kuma apira no ti ahwe ya ye ne bekọ akotumi ya obeto maami twini kumase efra ni nua ba ma kire ne ba bi a ode ne maami abeto se onkofa no no ugiri se mpaye be no obebo se senka wo maami na wu a obenya ne nsa apowa bi na nka wasaje e de aye ne hoye enti wono nso obo mpaye se maami ngu but ye hwe sa boy we ya ugina crossroad we ono ne mpaye a wo bo yanka wo se kwa akoyo ene se ene etesa de a onu mumbewu enti wo konanti obi patrem se ope patredru na nkwa kana no adru na wawu sa na wiase tie o sa na wiase tie maami ebra na nkwada ni susa odi e kaste wadwe ko ho siremdi maami na ne be pa aduane adi a wonya bi hwa ho pepre ene ahopupuo bi a wode benante adaya kom de me ma no se ye kaya ye kura wo beba kumasi kajetia obeba benantim na waye na ode afidi ne ma no ene saa mai especially mema mpodi ye se ye stubborn killers killer ntuafo enso ne ema esesenka wonya badaye ede ma wono mo maami mpo maami bi wo ho wo mema wo si ye mabusu ya hye maanwo ba manije owo ba nanije ene oba na wo no obo mpa ye senka maami na wu a enkope enipa eduru brebi ewo wabrabo mu a eya adwene wan kasa won so wo ho dwene wan kasa wo ho kire se wa nwene wo ho na se yade kese bi bowa empo wan kasa wo ma ebeyi wa ma ene se wo ho kyerew na wo da ho a ewiase stoppe ebre stoppe ebre beto so inti ya adwene wan kasa wo ho enso kakra eja ko ame at the crossroad one more brand efi yari bibenya one efi yari ira yesu yari yo ana anya yari a nka maami enkane no ebia na otimi kwotimi ba abrantie no nyankopon hira no na o ma adwuma na wo ye no ebi mre da bia na onya binye so obenya bi hwe maame no ma abrantie no ma ne nka na no duro da na mo na ma yenka se abrantie no wo abusuafo maame ni fira abusuam se sie maame ya de ho se sie akukura ye benya abusuafo mbeba omo osirimu nso ombeba kese ye dihie die ko ye nko ye yie ma no omo ye yie aginsabo de adi
Sa nipa no sa brain po na maame ni he omomoa se maame wo sika pa na se bi wode ne ho pa nga ye obi free sem make se me maame bi e wo kumase wonye yenti me ko na ho nke bi ombe kuru kra ba se ma ye busuani bi ye yenti ye ko no na ne yare abade amoto na twini che ahudenti ahude o wish twist kakra be kanti wopo maame oba o nka maame be mamponye oba nka wo de nka wo abadaye oba die na nka oba bian onto bia sem nyanya maame na be ma be bibia o de be show fridge kakra ma ho ai se no be 10 minutes binti wopo maame shame on you na wo di na ko ma be ma wono hwe na wo se be ma ni be wo ma e bi oba wo 7 oba ko bia open asem pa wo be kom gona e oba na ube komunu ne maami si what yasi ni ho den no me ba wo de be panasem pa o ene wo pani na obehwa de wo ba be ma na sese de wo gina kwanta na so won kwa adwo na won kwa ata okofia buoi oba bonten buoi wo ye den he on kana kuma tuni yam na on fle abusuafo ni nyina sese de ma ye bi me hiam so mo a na mo nyina antena se dan pa o mo han o mbenyo obi a obetena maame ne nkyɛn abosumi bia obeta adwom kakra bia obrante so benya asomdwe de ya adwuma de hwɛ maame na hwan mu ne ntua saa aka no abusuafo ni nyina na wo gidi sɛ wo bɛyɔ de na me gidi ye sɛ o ma nwom pa abusuafo ni sɛ emu ye du a obeya mienu bia o mbe support no okay mama abrante no so na soma dwuna wonye ba hwɛ wo so la wo sɛ me yire dɔm yo be ma bi sa na obe ma bi ka me yire dɔm yo wa yare ada hoda be sɛ bosomi me sa na wo kasa wo yire dɔ no wajuma say da won dia brante maame say genje ye opie ye be ma na yiri no sa bi obokom no na wodi yare no po sere no nti maame no o mpese obeti nti opie abontin uzo ka say oba na kwa wo badada o be ma no wo abada ye papa yakopon sira no wa ya ade papa wo hwe yiri hwe oba wo hwe aba no maka ho ba ne maame de o pese o firi ni sonko hwan na wo be ma no a wo ware no hwan na wo be ma na sisi a wo sigi kunu no hwan na wo no ye maame na ndise wo yare a onko ti wo de obesusu ama no se omfre abusia no fodi nyina de beba mra omo ma no do onya omo mbeba na omra fanto omo ni se mesere mo se de maye bia ma pem na ye nkasa wo ye wo maame mpo na wo pem na ye ne aye ye tenten de wo ye abusia pa yiri mpo na wo so wo puru mi na wo wudi ababa bisi gonwa de so a wo ye ba me na chi bempo e na wo puru mi ano na wo wudi a wo baba besu asinkonwa sa wo gin so a abrante wo yebi okay Monica sa meda se eden ba mehwe metiefo nso de wonom nso de aba batum ene enkwantanane a krachi yaduru adwenkyera onom nso ede ebema no ena wiai eja Peter ono ene ye panyini pa oda eja Peter Herbal Center no sa asue yei eya asue ya se wo ba Asante mantami mu a Lake Road Lake kwaso feyiase brono ayefre ho feyiase Pentecost Junction e wo ho no wodi ewunya si wo Pentecost Junction ne so pragiafo ginagina so o ka kire wo no se onfa wonko papa no a oye awaduro ne ho a ono ne yefre de Jupiter no ono de obeko onua ba ma sa brei awo ho aye wo den no mesrew bie wasum Eja Peter abitu Eja Peter Herbal Center yes ena wiei odie yenimu se awo ho asem de de obeka ne se jaw yefunu ne ha ene korepa na menyemu adwuma ade kwatena fie adwa ho very good ena wiei tuyengidiem eba awo ho asem mu a yo papa me da wase ene obedwafo etiefo nyina so me ma omo akwa baba we take afikasi so na omo fa nche me se late na ba so ese wafo do so awe nyina ti wo mo do nti na ye koso na ye bekasa na ye mo wo manya ni da so se eduane sa chia banifo se eduane chia so emu yi e chen akasa bobo nyina de enti ni da so ho se awie yi se wo be mo bu ra ho se adado ndie aka chia ma ho ntime nwo a Eja Peter nyame adom menu abompu no mpu e wo fidika sie so se eni da so ho se
also obewo afa ho afa ba ni bi na Krobea last week me free akọ ya na Thursday no madam bi di America ngofo gu ho amehwe wo mu chese no wabo awura mu wa ma school ade a ni je ni se dia ode ba de ya 42 years wa ye dry ya just want to see obi aba radio so TV so say oh ya wodru chese enye yi yamnya dom ne bra pa ho 40 days wow a chese aputi oja no wotene ya ne entam fadi no tudwa chese nyasem kuto na ni aje di Sunday no so no yesa so koto akora ba akoso din ewo kentampo wow so ndimbedu Monday no anyumere pe wow ti chese e kasa adanse de kwa na ekoso ewo Peter Masio ofi yase entimi no ma no edika no ye 0543 36 99 93 0543 36 99 93 Eja Peter Heba mo fe yase Petigo Johnson wo de faidi Eja Peter ne 2 trim never fe yase no so eka ho wo do na se ofun okura duma wo de Petigo Johnson na praga fo no odu ho e wo second Johnson no wo so mo family Eja Peter ho papa no ya wodro no na wo de fofu ne bejame na wo de wo ba wo de ye kom na de menhwem ma so be wo ameka kire wo wo so ameka kire wo na no so ya ne kwan nyansa kwan so e fa so ye kan no ne nkwa ya wole ho ne tetie bi anto so cause afo awori nti wan kwan ko wu enya sa wo na wan no enti mi serewo wo de wo ba wo de Eja Peter me yefunu ni wo de me kokoda na ju ahome na me so me hwe enya de eseme ya mo wa wo so afese no na wo ba se wachi cause ana tiefo nso a wo mu tie ma na se wo mo ba ho no se me de do no ma wa cause ya duro no na bosome mienu no acha empa ho se anyinsen ne ma e wo bo wa wo ba no be je do no ba ku mienu anu akwati atana yina so ente basa wo anyinsen do ba ku mienu be je no anyinsen pe wo se anya yi eno so no e basa wo be chini abibidrofo nyina so wo be ka se wo mu ni aduro na no che eno wa na wo so enlo hwe enti munya otwan na abotra wo de ne hwe me ni nyame so do be ka afa ho no meboa ma so nsa ka wo ni bi good so enti say obi say ma wale emfie du num nyinsan ne ma wo de ene da so ho e wa Eja Peter Masio ye ho meboa wo ama wo so nsa ka ba ni bi ama wo so say wo ba wi ase ba ye dai ana chese me kwa me de mitiri nye ana me de me fa ye fra na asai obi anyinsan enan enum esia ni nyina asai wo de oba meboa wo problem bia wo ye fru no ye be ye fru ama nyinsan ne tomatom ama so awo afa ho afa oba obo so a fa blood ha no ada say da ne na wo de ne bonkuma na say da ni fa ana say afa ye fru ni nyina mu nta nyinsan ne kra emetom kra o de o say ni pa no de bra oba nyame adom na me fa me so aboa ama wo so fa blood no ye fru ho ama wo so nsa aka ba ni bi ana obo so a one de so me kra so ensabuo no kra ma afinfie mienu kra ensabuo ne ma eno so basa esi awo no kwan e de sra so ha no bi da so fa Eja Peter Masio ofi yase Petigo Johnson meboa ayisa fa blood no efiri ho anasa wo anyi period na e ma no afro ma wo so nyinsa ne tima bakama eno bo so Krobea chese enam yale dokoro no ama esi awo no kwan bebre chese obo yo ba na ne ensa ba egu ne ba ne so bo so na begu na se no wotiti na se jama na se ayekuro chese ma ohu de wonya no ho wo ne be ma ne hia na esu na be se ko chese na wode na no ayedin enti sa tibia no nyina wo mbia wo de fa bra ma so ye ho na de fa be jame na memwa wo enyisa wo ha wo nyina mfiri wo so ene obo so a on de wo ye be ma ensan begu ne be ma ho na ekọ o de droka no we fa dranka no na ekọ ehọ ana aba ehọ ana ekọ ho ana aba ni nyina no ma be ma no so te na atwa kwesem na obi fra me o se Eja Peter me be ma na atwa kwesem atia njama meyere kura no ya wani fie nso ni wa sa no me nyina free me dem ekọ chese awle hosem chese na aya ni bresem endi sa tebia ni nyina wo so a enye se wo kwaje sabi o adura e be ma be ma ye kese because be ma no nyame aya awie homos no aya awie endi de ma sa ama atwekọ no a fashion and a yes, and I'm yale and a yes, that's a Baba Sukanamai, Baba Sukan, Baba Sukukodie. What do I say? Be been now with the animal as who at the crop.
na wotiti obo so on de obeti no sa on de odwale kura yo de sekan ne ekoma nyina pese odi dwiri ne ho editi ne ho ni nyina ye inam yale na ye sa na no na nsan no ana brantie ba ko ba ye be onu 30 years kura was atosu Asa Jupiter, me yes me kwa jana wie na me chema na nsuo fitaa betua me be mana no amache se ne be mana so tia na etia efon oba e be e obaji adro be mpire no afro Asa Jupiter wadu na no o sepa o afede me jame nan a nsuo fitaa no metua no biem yes afro oba se o sheda se obechera je se edro na ye adwuma se anya adwumenti obechem ama saade na ba mo ahade wacheme nsuo fitaa na amantua ne be mana no na so hu se edro wo ho enti an wasa so ba se o ye edro na komu se no beto no kwama ne be ma no aba si ne dadam na obo so a ono koko so tete no afifiri no abi kura timi firi wase koko no ama wase kwan no etimi bie yakase na nsuo kanka bi gu na chese wase kwan na bia ma chese be ma kura ba wa na wo ko yese abasa na bia no wo de wo chenyi mema bebre nya homeka enti sati be nyina bi wo so na se hawa wo de fatu america bra Jupiter maso ye ofe yase se stroke na akanwato ho aso wonsa aso wano ma wano achimu a wo de fa bra meboa ma so ho ato ana obo so on de chese wo mpabwa se no eba wuro firi aha etu hotel kanim ho no wo se mpabwa na wuro nyina no ayo hawa etete wa wo de fa bra meboa yisa wo ha no nyina firi wo so ana obo so a won de kan say ensan wa ye addicted e won nsem chese koke wi ene trambo ni sa wo se buru se red bi aba no chese enya sam kotoa enti eno sta no obo ana ye sunsum nsem enti ama wontimi nyae no watimi atewani abobra hwe abusua aso maami awo ne baba wo say bra be bobra ehwe abusua no hwe wo ire ne wo ma wo dia wo say wo buruburu say red na wugina kwa akwam na order enso na yese ka akra ba wo hu ni nyina no so pese sansan no addicted no efiri wo so a wo dia bra fe yase petigo Johnson meboa mansan ne wi ni koke ne tramo na wo num no efiri wo so se wo bi tie me na se ne busua ni bi wade se obi e wo sa ti bi wo pese wo firi mu dia ko so wo mba se obefiri mu dia ye dimi cheche ne fa do no hu na nu ko so ba ye kula no se wo ma no kwan se obeja ibe ya wo ye sofu ye popu kra wuntimi entu ba ye ma obiada because ene japade ene ade a wo pe ne hobi e de zeri pa wo se wo fini pom so obeja ise ebebu na nim ase tete ne de o de fabra meyi ko meyi sa ko ke no ennom ne tramo no na wi na firi ne so amon so ne ho ato no bo so ansan begu ne body no na nso obei na me ma me papa ti ase no osef efe na so oho na so masra ma body no ese abaye tuntum amodimi nyina wam me di yes Jupiter soap na ba wo de wo ba wo se ma me hwe ma me yvon e wo front desk ho wo de obeto bia wo take fam fia ha wo de adu onu obema wo bi na sansan ne na so obe na gugu hu tuntum no ama wontimi yiwa wam no obema obi na ma kira de obeye no na so efiro so amotimi akobọ live fa yaw samna wo di dware ana we gano so men ko fast amana na ana enkuna eyi body na ama enso obe na ba no enko so enfe no anye nganza so anko yese akwasi kwa no ogina nkwantia enti me serew so wa ha obi ada so ebia tete obi ana wo de fatu america epre Jupiter maso ye na me nyame fa me so emo ama ho nto enti me na ye asoye no ye ansa na maginom ba no so fe yase se wo te ofri enka wie ena eba se be ni kwan so se hwe kwan so a obenya ka osofo la ya ba fe yase ho se wo so ame eye Efesu road be bia Tamale road na eba obenya ka wo so ame kan se Mercury ade aba fe yase Petigo Johnson ana se wo kaje tie inside so a otum for na about ha enso obenya ka aba fe yase Petigo Johnson ho ana se wo efri Accra road ejo so kona wo na eba wo de Sita Johnson ana sa Agnaga Johnson wo se o pe fe yase Petigo Johnson ka driver for no meti for no bi anim ho obesi ho na de fa wo ha no odadwene no beda me na me so nyame fa me so emwa wo enyi sa wo ha no ne awo stroke pressure enam yale ene ahotutuo obo ani sisipa no ubesia no ni padua no na sisie ne mai ni nyina no enam yale ko fa sa siale severe ne timi ba so ana obo so a on de watena se kura no so la wentimi na chikase ne ya ne ya ja na obo so a ono eni Daniel hanu bosom be so a obi abete ne nkada akwaji ni pay enti ne sra wo sa wo ha obi a ya na tam ni sa ana obi wo so ofra wo se Jupiter me mo ame ho sen because hospital di anase edu ya bi abrade ye ni ano enti wo de boa ho bra
boa ho bra de tie bia so no ese ade me de man se me de promotion aba se bia me de meje obi a 60% a mechemu miensa no meyi mienu agu ho achew na me de ba ko pe ene ede otu edo so aye woduro oba na otua bi de beka no obeje do na otua na krankra na me boa na wo fa oba wie se bosun mienu a wo de maseda abreme bo number no no man ye 0543 36 99 93 0543 36 99 93 Sahenia so na hawa okay abeto uhwam ana tetewa ama uhwe no mabana ye kase a wo de fetu america Eba Center na bo ayisa wa oni na firo so ama so ho ato wo na de bi de na mutirim na mutirim ohima ehem kase ohwe kwani na asi wo da bra ba mo odro e ba so odro no so ho ato wo matimi atanase enyina che edi nkwa na amen because na ifuna raka ne bo edin e chen dropping more kasa apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomudin hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And there also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada we mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bibi sie me da. Oh me. Ade minim. De me sie wo ane say. Makoto dawu 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da ayem sisi mo adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema ene mema nyina timi no bio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi ene ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What di bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops dodo na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye future life smart food bebo afeidie aya busuan chemfa multabella sogum wom enti irregularity sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ya flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ya ba omayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that, Future.
mami ma hye me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mu kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka ba yen si yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa wo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic o ma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura ye mfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetic ho yare nyina wo ya detox etwi fifi ni peduani mu ama wo ho to free se se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be wo Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Ora bra Dabia Sanopo Awio Anumero mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wotimi enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yibi nenso ankwesiaga ba akokra de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama ukama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina ubehu won ahojoda aban heye mi kohosisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 sawa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus se wo pe phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus semikan se krom hadie woni ade pa hene no se me mo tira kwantem na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on papa no. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay, arafo yadamase yakoya yaba. Aha ye 102.9. Aha eye OTEC. Asem Beba Dabi dwumadie no wasugusu enawia wutie enawia kro ya nso ohweyen live. Na enawia yi odide akosua chumwa. Akwese chumwa Kenya se bosore ena otie enawia yi oba pa kwasua wanya afeko edi aka onfie ho eneye wawodai Patrick Mampatei ose osre nyankopon ni nhira na ho bambo ne nyinkyere ne nkwa husan se enkan akwasua happy birthday to you enawia yi udide Oheneba Nana Jomo Poku. Oheneba Nana Jomo Poku. Dodo na nimsi efra Oheneba Diamond. Enawia Obapa Diamond wenya afeko edi aka onfie ho. Na wa bre watia Oheneyire na na Poku. Ose neye wawodai Obapa osire nyankopon ni nhira.
ɔsrɛ nyankopɔn na dom ɛne ne nkwa ho san sɛ ɛnka. Happy birthday to you, Diamond. God bless you. United Kingdom mu ɛna udi udwuma udi de Nana Akua Sewa. Nana Akua Sewa papa bi ɛnɛ dai wanya afeko ɛde aka omfie ho na ɛnɛ yɛ wawodai yɛnsrɛ nyankopɔn ni nhyira na ho bambɔ ne nyinkyerɛ ɛne na somdwie sɛ Akua ɛntɔw so. Happy birthday to you. God bless you. And now we are Volta Drill Limited and so nyankopɔn nhyira mo pa no onyɛ mo kɛse. Adɔfo ne adehye Ghana mayimu ope woni a etu nsuo na otu ne yiya ɛyɛ Volta Drill Limited for ɔmo na meka wɔ ho asɛm na awie yi na me de akyerɛ wo no. And now we are wutie mi sebe wadesoa ene odadwene nyinaa yɛ sɛ kwan bɛ na abenya woni ebenum enim nsuo tu na wo betu wo fie ho wadwuma mu ho anaasɛ wo kuro ni mu emponsu adwuma na wo ye hwan num na betumi atuo wadwa aboɔ mu na watwe nsu kroje de ama wo sɛ bɛ ya abenya customers ene etie yi wasum eye Volta Drill for anuanom ne adɔfo ɔnum nim nsuo tu de enti a ema Volta Drill for edam nsronko ewo Ghana maimwo ne sɛ ɔnum wɔ animdifo ya wonim adwuma no yɔ enu ye baako onum wo mfidi a esefata ya wonum de ye wonum adwuma enu nso ye mienu enti sa wo frɛ yen sɛ ye mra meye wadwuma ye numbo san ye eya miensa ye adwuma pa de amawo nanso kakra bi na obetua wate ase adwuma ubeyusu no afebɔ ɔhawo ma ho chimato ma ho a to nsafre Volta Drill Limited for onum nanim to enti wonum ne yede wonum gina ekona no enti se ye nsutuo nko ade a odua ehwe ba bia oni Volta Drill for ento kese wama nkwanchenfo bia betu minua problems sote na obo ho yinamu frɛ yen ye beba besiesie ne kama ede amawo se be ya sa problem no service na hodo a yenye installations ahodo blowing ahodo nyina no ye beye ama wunsuo na sa gina ne na so gangam. And now we are wutie mi ahojo da ban eno main office ne wo so okosunyan tachima ne do man nyina so a owon krabata wo ho wono manie je eno ne hia frɛ one wono mo nkasa de wonti ase bia no wono mo nkyerem emfama wo eye 0244 29 9520 0244 29 9520 and 0266 432210 unya fresa homa we ya ewie ya Volta Drill for beje so omo na obekasa de wonti ase bia na ewie wono bechirim na ode amawo na Dawood Herbal Hospital adofo eya asoye na asoye wei sebe obi nya ne din kwa se ne ye ka so obi nya obulotwe kwa no obi nya ne din kwa obi betumi nya din no na wona dwuma pa ene na dwuma de ne a wayo se ye ya make sa kire wi anuanom Dawood Herbal Hospital owodi na ni din a wo woni nyina gina adwuma pa ene adwuma den ayaresa ene ayarehwa a wode adom adasa ewo my Ghana yimu ene awia wutie mi eje krapa ena Dawood Herbal Hospital edidi dwuma edane enkane na Metro FM ni womu no sa adanu emu ene wo yoba na sebe wadesoa usu ukoda nda nyina ne sa wo peba nanso wadwa eba no bi ma woni Dr. Dawood nhia papa ne nhwehwemu na wo huna de a aba besinsan kwa mu nti e ma untumi ngono ontim free ho na nya wahoto na wo ate wo ye be ma ebi asabe utuei utumi pomato nanso nkuma boa enye empty shots na auto wo de wo ne papa no hia endam se wo nso be ma wo pa wonti obehwe problem no adekode ekofa baaye na wo de hu aduru ode account se wo ye be ma na obe ma ne da form bem obi wo hodo mo asebe oye ne hwe nyeye obi nso de ende sori ana asensen ho ni nyina nya good symptoms wo de bra Dawood Herbal Hospital papa no nkeka no mensie ni wonye waduru ubegina supreme esichire yade afuei entena ho amfa saa yade yi nko wom ye bibifuo papa ni betumi am waduro ubenyu ahoto se stroke no dwe bi na do ato fom
sebe emojabroso na hawo eye hepatitis B anenam yade bi na abedokro wa ma ye ohhwe nyeye wo de ye ulcer ana prostate no wanya problem wom obi de aye kese obi nso de ekra de rubber akotum nioma wuhunu no onuanye o eya obiara a wonam se ye fibroid yawo se yesisi yade brafo bi na agi nipadua na boso bra Dawood Herbal Hospital na papa ne mfa na drum kan ne number enchiremu bia no frɛ osi dua ma yaresa eye 0244 886437 0244 886437 ena 0201 681 717 unya fresa ahoma we ya traditional Dr. Dawood no ankasa beje so onua ono obekasa na dia wonti asie bia no wakyeremu nso dia mawo ene Abapa Mall eye the biggest online shop utie mi ofun na ekita ono unim se enye se call hoshop any social media wode kono eno nko ana eyo he ubetumi akọ Play Store wako download Abapa Mall app no na edwa bia wo pese odie bia no wadi wo phone so tena ofie woni Abapa shopping no mall no online shop no uni nidwa wati ase ade biara ni pada se na ewu hia wo dada setenemu ade no de ye papa no eno na Abapa Mall for ye ton de amawo tie me ko Google Play Store mu amu use Android phone no mu use iPhone na onso ko App Store na ko download this app yi Abapa Mall download it na wo download we are simply tena ofie mi ni dwa wuram na wo wuram a enuoma hodo a ewa ha no onuada sani enyasem ketwa ade biara a wo pese woto hwe electronics appliances ahodo ni nyina ye tobi mo a mo pe phone mo a mo pe laptops mo a mo pe fan TV air condition wo pe fridge akese wo pe nuoma ye use wo kitchen ni nyina ye tobi de ye ntade de ye dinua na ye edie ben na wuhia wa Abapa Mall a wunya ne papa no hwese Abapa portable washing machine eda so de ejina eye 399 Ghana cedi no wanya washing machine o pe bibi ato ade no ebi asene ete no ne kase pa mu nti no ho nhya danso ye wa akwanya obetua ne nkakra utua wie ya ne etebiri wa ade de abrɛ Abapa Mall ahai na obedidwa enya de papa watena wa ufie na sebe wonya wa hoto ye number nso nie se bia wo phone ntumi download ye app na je number we na frɛ ka de wo pɛ no mo ne bo nkyerɛw tuaka no wonfa wa de mrɛw eye 059 338 6133 ena 059 339 1848 de fearsome 3 eye Hepa Plus Pavi Plasmos de fearsome 3 eye Hepa Plus Pavi Plasmos eni anom endwe eye miensa ebeneche baafo ena diaba na se enu miensa we nokre mesew se ena antibom yanumbom ye woni nyina ebia nsuo ye woni nyina ebia topaye se wunya bi no onua da se ne wujusu a ebua woni padua no megina brane Hepa Plus Pavi Plasmos ena wie ya ye ka se stroke no due bi e de wato form wa wuni atenka ye so mu a oda hotesa ba sebe unipadua no ya wonko na oti wom obi wo ho a wa yemre wo mpam obi de ye asikyire yade obi de ye mojabroso obi aye kese abroso srade adore no enti wote ho na nipadua no ba bi wo so che enya de pa wo de ye typhoid na 3D yade infections ahodo a hawo no onua dwene well being ho kane na de aka nyina ye bonus I'm telling you edura wo de be yesa nwene hui eye Hepa Plus Pavi Plasmos ninsuo wo ho ne topa ye wo ho de obenya bia na beboa wo ba bia to no Ghana mamu bia ne wuram ko pabi nonnom na unipadua no enyina brane ye number nie bibi nie na wonte ase afre ye eye 0542 778572 ena 059 1367 o amanoni ana odi address atosa number we so onum ni ubedi nkita ho na wape enuo ni bi na wodi abrɛw eye 0542 807 907 wunya fresa ahoma we ya ebeneche ba afo ye beje so
ebendech hebaafo ye no bekasa ade biara a wonte ase ne yebekirem na yede amaw arofo ne ade hye krache nasem ne ho mode mo adwenkyere amame ewo WhatsApp ne so na wie sane mode ba ye no mebo na monso mwadwena mode boa enedwumadie no monso mode aboa na mwadwenkyere ya mebeboyi eye simple plus phone accessories ene so yemu akura yemu ama mede amamo wa wutie mie phone na wuyusu ye ede ya adwenkyere de ba ye nanso phone ekita wo no eho akade a eboa ma phone nitumi gina brane no ni nyina enye papa no bi na wuyusu yeah and then we make comfort simple plus phone accessories aso ye no de amawo se wono ne nioma a woton ne de eye papa ono ne nioma na woton no enye yanom de no bia nti mfa ntoto yanom de ne ho esan ye papa ni nyina akire no ne bo ne san da fom nti wotoro otwe de akwanya no aba maune se obeba adehyeman ye ne Dr. Caesar so ye no edi animhwe ewa adehyeman uba kejetia na ugina kejetia Dubai getu animu wa ye ne di animhwe ya so ye ba ko ho ahai na se wo ba ubenya charger de ye papa wo de be charge o phone no e be charge no ahohare so yie e de amawo ubenya power bank a wo bone ma utumi se kutaw e bo adwuma kama de mawo ubenya batteries a o charge a utumi se battery papa nie ubenya hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth any headset ubenya cover ubenya iPod ana ubenya protector phone accessory bi a wo hia eye papa ne bo ne da form de eye simple plus for ne ton trust this brand you understand me ubetumi abetu bi akoton ubetumi abeto ne nkronko e de akodi udwuma your number for further enquiries eye 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 709636 unya fresa akuma wiya simple plus for ye do be kasa de wonti ase no onua da sani ye bekire mu amawo afei owura anadwen kyera sese wagina nkwanta nan so na wonhunu de onye ne maame no krache na sem no eye meya ogina nkwanta nan so sese ohunu de onye ne maame na wade enso kura ese egu ne yere se wakofa ne maame yafo sebe abetena wonso arehu yehowa ne yesomfo muntie amanfo nso adwenkyere bi ana Krobea e frame aboshi me kase free anwa kwanta me ne master fire man ya boade mu yiti area driver ni mate na ya boade yiti passengers for ne feel sa e ma mo ne adwuma pa wo bono Asante me mu anya mi shila pa ma kwanta akra me ma ha awie media ni Kofi Boache commander 1 with my friend Moro Kofi kwa abre anto ahojo na lumba obonyumbi na wase afiasu se mami abegina kwatia twani meya osun obisa se mo bentu hu obi ehu me mai bebia atani atafrempo wa hini beba na ni mami echefu abeu kwajo beba na ni mami echefu abe ni oso amia ogbu akwansi se medru ni oso amia ni oso amia ogbu akwansi se medru da na meraho ewie meraho pa ewa branti Asem na mami ne na kwasha da so obi wesika wa japade adan ne kasa anka no kraka what is application ka o de be pre ne man de be pre say o de ba be hwe o mami ko bia pre ho so ba be hwe no enso de ka ko de mi hu se oni bi enti na basa na eni enna oba mi kroma anto ahodwo a mi krama edin ye fre no eni enna eni de enfa ni agro ana awre ho me wra ho papa me wra ho papa ni chama mi akubro ni ono so kwa abra anto ahodwo ana boy duma Kofi Boache commander 1 with my friend Moro Kofi Krobea one abagafo nyina ma nyina ma ha yadamase ene mo dwuma papa moye nyankopon hira mo pa na ye menua sama okan edinka na nka mebusa na kwahye bi se oni ho de kwa nka mebusa na kwahye se ma me na japade bi
ɛwɔ ne hɔ anaa sɛ maame no agyapadeɛ nso nyina hɔ nso a na na ɔfa mo aka kyerɛ ne sɛ ɛyɛ ɛfiri fie no ade nti na saa sika no ba ha daeɛ no ɔmo mfa nkɔ nɔɔfo hɔ na ɔma no nkɔtena nɔɔfo hɔ no ɔmo nhwɛ ne yadeɛ ɛwɔ nɔɔfo hɔ na na ɔntɔ no ɛno bɛyɛ asene sɛ wobɛha daeɛ wɔ ha ama no abra yadeɛ ndɛ wɔ hɔ nti mesusuɛ sɛ nkɔmfa no nkɔ sika na ɔmo bɛha daeɛ no nkɔmfa no nkɔ nɔɔfo hɔ na ɔmo nkɔpɛ yadeɛ no akyerɛ kwae medam ase. Nana, good afternoon. My name is Farouk. I'm Kasafra Abuakwa. Nana, Matty Abrante and Samedin. Na Oka Sembo, Nakasana was a Yadiana Mamma Yalano. Almost a free fee. Mamma Sumis Lemines had an etimi in a cre. Mianca Samanana, Moyale. Saya alien so sa e free fee. Mena la no. Ne fie mpanimfo nyinaa wuwu. Ɔno na nka aka ɔsɛ nkɔtena efie north. Na nso ɔha. Nti ama esire mpanimfo na abosom no. Esi abɔ na esi ɔte hɔ a ontimi ensɔre nante bi. Na ne nso kura no. Ehunu ade. Na me madwene de nka metumi etu abante na for nka on physical mfa na maame no nkosirem ozo ne kodosirem nko ade a maame no ho beto no ama ono abante so nya na sumodwe you take bidwom for mpanyimfo akra meka chiri minua ne se de wo ye ne nyina no inhyira wo ho na mekwa bibi kwan ama no oni ne yire ne nkasa na oba no mboa no ne maame ne tum e mo mfa ne nko psychiatrist because nipa no na adwen ye ti esre se oba no oni ne nkasa na oba no mboa no maame ne hwem na nyame so bi boa e kwan ama no e hyira no ndi medi ni na mu Yesu din no nyame be ma na hoode obesa no yale Yesu din no amen na no nana mahao nana mechia no abegyafo nyina Razak ni nana ye kasa firi atwema boko nana abranti ene na asem de ya pa ya pa nya asem ketwa na abranti nya kopon so be hira no pa ewo de oye mane maame no eho na nana we di abomebo pa me hu de menka nana na de abranti kan media ato me bi pepe no na me media ndie nyame for experience o nka ta so sa so oni ta so sa se su bi nana nyame nka ho. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kodi yamkopon shraw. Ana jumadia o yano de biya metio ya frama Aziz Mumuni Kundima mo Central Market kuko juso biya mo tan fugu no. Kodi enya ize masusa ewiya sena timu no o kobre ebehwe maame no so na yare o yere yare o nkwa o ankasa so sa yare masusa aminisu atsansu sa enya ize yankopon dowa na o so wa hwe minua no emfa o maame ne nkoba bia emfa ne emane mfi o nchan maame emane mfi o nchan fi se dia etu no tam na wo ya kwala no saa na wakurokro saa wamfa wankwakyiro so minua emfa ne nkoba bia bomodia emboa ebetima aboa yebe ho na ya boa minua emfa maame ne nkoba bia maame wodi maame ko akoba bi na obi ngofia ne ma emfa ne nko bomodia na monya bebi na mo nko ha dan na mfa ne nko chinam na wo a se o bre no enkase wo bre ayanshira bomodia na yede obeye ama maame na bie na no aka to se me ba nyame nshira o eno yesen japadia bia o wiase maame be ka to se me ba nyame nshira o aya japadia kase pa obre no enya kwa obre de way obre no enya kwa eshira wa kwema eba
mfane nkɔ baabi a ɛde ase kɔ deɛ yɛmɛhyerɛ wo me nua no deɛ nyame wɔ hɔ bibia bɛyɛ Krobea and every day a chiamona, any of my duty must say, Uncafra partner, Impocrampo, as a mere or can hours a dinner a bearman, and Yakai Jack is seen see. A besue a bocamaco a hair, a homponam wami me teaming. Now, Kakamis Macana said, to bit me in an wire, and you see a hoardiness. In the day, near my anum, now man, about 2 mamma at Chinese. Ono nso mfo na nkompanyimfo na wɔyɛ so ba ko tepe ono nso nkogya no munya kwan nya adwuma ebiso ono nso wɔyɛ nkora na sɛ mpo so wɔhwɛ sɛ bi as a children so bon sɛ saa psychiatric for na do bɛkɔ ho ono nso a onye ne saa polisi no hu ne sɛ na ho ɔde ne asa de obetumi bia na wɔyɛ no di akyira obegya nkora na ono nso do no ba asase so na mso bɛyɛ burden na mo nso abama ne ho atwe yankopɔn kam nkora bia Nana Krobea and paying for if I'm sure your mama home. And I must soon my do my palm. Yet I said, but your friend is Sarah. Miss Martin check a can and say, Linia man, or more now above. If you say, you a man and car, your man will cry to me, bear almost in a mema. It's very so or tam mamma and the necoma, Lilia mamma. Sit on Messiah, mamma and a cramp. Who cry and a real crab. It is a Sika or Honor say, obey me, dear, me who is and go fan and quote. Now, baby, our man and name quote, and quan on session. A bear since or the never call command in your mam. A crown with the mamma never fast a cramp. A bed, and your face. It's ready, yes, I didn't like a crown that I must pan. I miss shrub. Okay. Ofe di kan na mabo ewo afidie no so ede amamono ofe to so mienu ebeba ene no de ebi wom pa na meye de metumi bia mebre so a na masori asamo a awura yi ka sese ye aka mi asem bi maame a ne ba yade ahohye a emu odin ena atiesi akoda isu yi na oni mbaabi ama amenete osate bantema jiru anabat ne nchen pe eho no ni kunu han dan ena wabetena efie ni mfimfini na efie ni mfimfini a wote no sebe areho ni su adwadwo na we na krachi bi dimrika no obafi ono awura wo ben sani oda so a waye wowu onfa no chiani fane ko no omo hwe no ni kuru hyedam opie bai obo nani na wosu oso owura enye se wa wote abu akwa una ofra abu akwa ebe kire mi amete bantema jiru anaba ato nchen konfa no chen ekwan yo na se be ya me frifia edru ahya no eno ne asem no sa wokoto se obi wo hawmu a oho eye mfiti preko penkyere kwan busa bibi ase ansa na wo wa akwankyere bia wakyere se ya amete hai se obi ba manim na koko pa ne ano se ni amanfo atoto tudin ahodo ya maami betena ha wo ka ho asemi na se ye koko ade so a mehwe nanim din no maka kire ne se kope maami adusa adusa heba mixture no na wunya ne capsules no bi na wo de ka ho a nonom ubenyu ahoto sa wati ase eno ye straight akwankyere mediama no bada akwankyere bi wo ho a wo kwa akwakyere no esa inawe bedane atemie esa de mawo eno akwaba eja ohineba kasagu bibi ye mu mame oho te sei yeho adom me ho ye ye fra se mawura ye fra me Philomena tete potenge Philomena tete ofri hin na ba ha pa cho me free stress atonsu stresso okay eduma be na ayo ho pa cho me tambro me ye provision
Pacho. Ade provision ni mu obi asisi wo mu nti na waba ha ne ya na. Me pacho ai. Obi asisi wo. Wa na me pacho ai obi asisi me ho. Okay, mate. Meba. Asisi kura obi asisi wo no. Oba filo obebomi mu. Na yehunu kwane a yenso yebefa so a ye de beboa wo. Ma mi adusa. Madansi ni. Pia. Krobea. Mame. Ubodin na ho atome. Ma mi adusa. Madansi ni. Won say adusa na bi dey fake. Yeah. Fake no eye dey de ne to obi. Yeah. Yes, anya woni adusa. Nyankopon ama se bade adusa. Enti ye de woto obi. Enti ke betia ba se wo ma me mfa won to obi. Yeah. Obi to wo fra ka woni adusa. The be. What I say? Yeah. But me madusa me ma me wodu miensa. 13. Wow. It's a original from birth. Who the any straight? Oh. Wow. Wow. Me adusa. Wow. Nti what is obi de adusa pe na kese otoso du miensa na obusa na won toso du miensa de a na ye de to obi. Sure. Enti ya me adam be ya bibido ma bedin abaye nkono. Wow. Am wa bedin kwa nkono. Wow. Ya me a wo na mensa so awowo ni de ba me 9. Wow. 9 na adusa so obi a so. Oh. No mo de na fake. Original wine ni. Piao. Eni ene adusa original. My original goose. Original goose. Yo. Oduni asunji a efi ye na je Nyankopon, oba Nyankopon. So nkunku Nyankopon ya bombofo no wonka obi biara be bia wo. Medafo. Ami. Ma me adusa eni me din. Adusa ba clinic ena me free. Be na Krobea me ka ato tiefo nyina sum se. Ene ye 25th. Meboa. Sure. Akana fuonum na ye the free hair screening na kwa wiye. Ghana for per last minute ya de. Na won se ka me ya late. Yeah. Ye jira me so krak. Na me say ya boda wura bo mbigiri na mo. Oh. Akana fuonum na ye the free hair screening na ba wiye. Oh. Enti wo de ye fa ne se na otwe besim de ko na wiye ya pe. Me de na kakra ka ho. E ka say the free hair screening na ba wiye. Enne nyame ado macro yenye overhead yoton. Enti macro overhead na se hwa. Go filling station danu mu ne yewo. Good. Ura gold danu mu a edusa heba yewo ho. Se se ya medu heba pedusa. Tene tosu fiti anopa oye atwuma. Wow. Enti ko ne emfa fidie ne hwe wo mogya mu. Yen hwehwe wo ntini mu hwehwe ni padua ni mu na wo ho nton. Obi obeja obi nra. Bra yi. Obeja na me se ohina wabade a ma yen hwe oni panya da bi me de mo be hwe me ni pedro na ke kan ade akese be bomu to esusu ni ha me de ma menyen mo yo na bra ne ye no se wo kakra na wadwunso mama wadwunso ntenten na wadwunso ya wo kan was me ni sa time no na me krokro no na me so de ma men check ubi pi ni sugar nko ama and no I'm checking ni sugar man no 28.4 28.4 fully diabetic. I'm say bra what diabetes. And so any problem. And was say I feel na yiba. Ya na say when so me fia no say chene go ni so sa no. Wo be wo kono kono bia mana ya wo obusuafo ya. Wo say mama want come kan kwadwo so bra. Na kan was say yes so green am say yes. And say chene wo ni padua mu sa no. Nyame na ye wadom a wo be gya wo yonku yi. Nyame na ye wadom 28 point something. What in them wiase. Ye ka so me ye free screen ye wonu se bia ye na akwa na wona modua na Krobea ye de go bucket mu si undu be si o wona wo ye detoxification ye me ye detox 2 million. Wow. Afidi aba meji sika ye detox and meji 100 cedis na meji 200 mate so 100. Wow. We take it from a car me bonyi na oma from half 50%. And we see 50% in family your listeners. Sure. It is a one man we take na aboka. I kind of phone ye detoxification and near meduana ye die kamu sie cholesterol wo do woni peduam efie be ye gu nsuo mu no woto ana ye ma hye na wo nyina epeto say branie screen no nya ni peduane ma wo a wo se da bi wo mpe wo beja wo bi afina ho wo so mama na ye dem so be ye dem na ma ye se be ma ni treatment me do for the ye kan say nyame ya adom ma kwanya beda wo hye ase bosumi we ye de kwa wie ye wo ye be ma na so prostate how
obu wa wadwonso ntente nyina na sugar obu wa na ye be mo ye prostate ankasa na ni prostate hana gyene enti anadwo da obadwonso saa obadwonso hu ni awonye wo ko ba bi kura say ni kidney me say ye kidney o say prostate o say sugar say cholesterol say BP whatever it is but modern so obedu san herbal clinic na ya hwewo me wade afa ye so aboa wo won ye ne saa efi ho wiya wo ba hun se ya ma unro adu de wo beto sure ane papa bi ba was ma ya je chire mu se no ka de free de lo fe para me fa yo e je do de wo beto ne ya de aboa mo de aso baba ye okuma se soame magazine macro gold dan mu overhead na se enem si enya overhead o makuru ufa wacha won we ufa wacha oh ya kuru so wow overhead ya se nyunyunyu ya so enya bi enu anu no ebe ka kana ba ko na msoro ne bi na mfam na mo fa se interchange ebe nya interchange nche bia is allowed enti me so ya do sa heba me shine do say back access wo dwaso ebia na we wo bia koku abaye chronic ewo wo so na Krobea kan say koku amanfo ma ndi bebrebe wo hwa na sanya ma pedi bi dia ma na mkote ye me ko TV station ke se bi agidi mbase me bodin ana obi eye na wakase mama me dia na ye nye koku na say dey say string tag na say na wache ade string tag ade na tietia ko mo kinte ya tintan no ya wontimi e sheka bada bi na osi de kola no string tag sister ebegu anum tuntu na yo ba make up kura ntimi pepa no za ko etua won make up pepa no esi won tuntu no so de memfru wa tuntu adaso e enti pepa na de biara da ko na gu ko mo ketenkete ko padu sam mes chan ne kapsa so no na wie ma mi bia dan se wa be die wo se medu sam ni ase ina yise tuntu ana me screen yem na mba mama re wa hana ni wo se mama re hwemanim enu amanom me da bia me tra radio so ameka se me nyame afra me ni atro duku be na bo me we e pendigo so duku ana be ko bompa me ntu na bo me me se me tra radio so ni atro de esi na meka wase mani ase tuntu ba esi ni ho ko TV so ko kasa na masa mama mi bi e mama he na ekoyi o tuntu ni nyina ko tuetu wani ase tuntu ani wani nyina so ye koko wo pusa nani wo ko drugstore ko herbal shop wo ko lances chemicals obi e ben ma wo se me pedusa herbal mixture edusa herbal capsules capsules good fansuo ne ka capsule no honenum bom faninsuo no mene topa ye na wo ko no wo ye ne sa enkan but ade chi so akọ ba bi so a wo yi nsum kwa ma ho woni na oposa obi ko ni tirim enti eja na soro bene ye ni ti dwane san na pampa me hye me no ayi ni ti na ye mti na dra ye mu na mti ko agye ni pedua na boso ya na ye yi wani kura ba sa ni pa no ya be ne hwe wakasa gu so apampa ye firi mu ba nya asem ketwa ko enti wa hwe ya be ko hospital wakasa woni halitosis ko na woni tirim sa no na ko na ye kuro eno nti na wo bi ye mu a e pae woni ye mu a ehun moje sufi no it comes in the form of feces eba te say jana no ti wo chima bo se na eba ti koko no so yekuro ba bia koko wo bia no e wo so moja ho enti wuti na mo yekuro e wo nipadua no enti no no modu sai eba me sha ne kasas ne nkoma obu anu afroma mi nya nku bia koko tale ma ha na ka me fa ntare so de tare so ade ne wo system ni mu na nsunsu aso na pie wo nipadua mu a wo che wo se me wo but see na me wo husem wo enti nom na de ni nwura ni padua no na mfiri wo ma edu say about me sha ne capsules ka bom ne nom woni na wo posa no no ma be firi ho wo mini mu na wo ko wa kre ni echa wo kwa ni o ti na so kiri ada sister kwa mpa ha so tena e wo kwa ye betu di o akuma ye betu di wo firi so otu sure kwa mini mu sa ono kwa no wa ka ne ho media ye bedidi me na me ka kire wo no wo ahia nkasa me sraw na no teacher ni bia na me kara nsama se ma sa konkun ya me na fi me di so di me ho atomi o ache so wo so de ye nkura breakfast da kon na kono mpo we na wo za na paso na ya na eba akọ no obo na tikwa no opuru hwinim na no titi na so ade enie ko pedu sa no mate sister na be konya fe odie ka no kura na de a kire wo adane waste space si ade chronic hu de wonye to afa de wontimi aso to asentini wonani nyina tutu
Herbal shop ne do store bi ebi wo me waist paints ya wo kan kura de say ye be ma kura de ya na ye me yakese wo kan so won fi o won fi say aye den wo ba ma me do sa me kura de aye the project me kura de nya me ma sa no ye me te ho wo se ma me so de ya no nka secret de secret mama me de aye de kura nya me se me ma sa no start ya na wo fine naka do sa me sane ka so betima so am wa tena wa abi true sa ko pe bi no ya de bi na na kura bi e fe ne siku an ka dwo wo de siku an se be ma ne be so re kama na so si ya na akwa na kanjo ene fe siku an ana kanjo so de pete sampam eti e fe siku an kanjo ene ya de papa e ka do sa me sane ka so boss wa aso be si we fie ho ja asem keto ba bi oton do bia no ebi wo oba won se bo mu nye oni be me hia ya wo ya ekuro wo ni paduanum ntu ya kaka no wa choto ekuro no no bi be fi we fa number ni ntu dwa fa mamme na tie phone tie program no na asem na ya ba na so sin kure so sentie bi e be so ano sure 0500 0500 110 115 115 0500 0500 110 115 115 0500 0500 110 115 115 and a 055 055 700 700 98 98 24 24 055 055 700 700 98 98 24 24 your number no good and I test when you swa okay me phone and me nka wasem okay wo sugar o me masem of bi e fa ho bia no frey gonorrhea no syphilis ye wona dropa good ye che kwa okuma se so me macro gold da na mu o ba ye beboa do di are saba na ye rade o fa wo gidie na edru aba no so da are saba di ka gidi kotana no wo chena wo shia du san ba fo na ka se du san ba aje o se madansie ni mo piafo ye da se ebru maame edusa piao adofo ena wiei maame edusa ena ye ne na bon komo no na wate de ye de aka eya namontuo ena wiei maana moto ba bi eto ne eduru eben wo ni wuram kope edusa herbal mixture eni edusa herbal capsules ni bi na wo nom no na ye nipadua no mu nsankyerene yade bi abedane kwankora wo kwa enkwa woni maame edusa no anka senhia na woni ni hia ahoto beba ama nipadua no agina brane aha ye 102.9 aha eye otek Asem Beba Dabi dwumadie no asogusu a wutie na awia wo hweyen na awia Limbo Wave Enterprise for mo wo Kumasi Krofrom mo ni Shinola eni di animhwe mo ben IBM NJ no awia Nyankopon hyira mo na onye mo kese arofo ne adehye onom na akofa molten tissues no aba na molten tissues ameka ho asemi onuada sani se wunya bi a eye moto se maame ne dono eye moto se papa na futuo no ndie na wiatie a wutie mi se wo behia tissue bia wo fie ho wadwuma mu ho o restaurant ho o hotel ho mo amora ne public toilet mo operate no mo use tiro papa what ya see de ne border from na ye papa na ye moto eye molten tissues and we say wutie me obi ho ko use ya nom fo de bia e kan nipadua ne ho ye ne hene na ho agugugu nsansa yeyi entesa molten tissues de eye ote ho se adwuma ni ho mesrawo bra sese molten tissues na manfo to bra na bagibi ubetumi dia kogina traffic mu aton wate mu amu pe bi etu aton ena mu amu pe ne nkronkon so akoyusu ni nyina momra Limbo Wave Enterprise wo Krofrom eya Shinola enimhwe ho ye ben IBM NJ na yeni anso ne yakofa Fit Life Natural Mineral Water ne dia ba Fit Life Natural Mineral Water ensuo we eye so pure eye very cool
so refreshing ya shada twinu yi asone so ene yayo e de abantidwumadie bi a wudie se nsuo beba e ya adwene fit life natural mineral water ho wunya ne saa wawie ye number nie 0550 115 013 and 0595 850 042 offers ahoma we ya wawie oba filo asem ben e de na wie e de waba manim ha chirim na mentio ohine ba me dase me pa show me wo na man bi e frɛ no ata no de ba ho say wo ye canopy me so na me project bi wo me nchen ho a nti canopy na wo ye no no be ka kire me say wotimi oye ni nyina nti obe ya mana efefefa ma nti me fa adwuma no ma no na wonye ma me ana me ka kire me na say you na me dane adwuma no ma no ana oni me di ano ma adwuma ni nyina kwesi 190 19,000 190 million me pa cho okay enti ogusu a wo ye adwuma na asa obeji sika ni bia no akofa dua baako na odi abesuo na akofa dua baako na odi abesuo enti eni ba ya ho so no na afi no waji sika na ekọ nanim ana wasade canopy yi signboard so sana ba signboard no wo ye bi enti signboard no obeji me 5,000 ana me so signboard no so odi chitem no so eye kama ena sa de on fan ka adwuma ni nyina ho na kyerese wonye ni nyina mama nti tue sika na ma etue sika na ma ne be ye etue 176 17,600 Ghana cedis ena mutua ye de ma ata no etue ma no obeje 4,000 no obeje 3,000 sa kopum se sa 1 week no oje sa sika ni nyina efri yensam ti eni te ho am se ata me se ma bi adwuma no kwasi ada last 2 weeks na etwe mo no adwuma yesu so wa ma me finish canopy na ma me enti bra na bra ba ye ma me friend no wanfa be 3 days enti ni 4 days na se ne 1 week no ana ofra me ka kire me friend no no se ka kire me se o ma me yale da yi ha kokko kwan mu he enkana kwan mu ho am say na se we de anya ma me yade me ma sha se ma ne waka se me be ye adwuma no for 3 days time no ntina be finish ma me ana se won timi menti gi se etwam wie asa atame so me hia de no so de bia adwuma ba to ne ma agudam ho me hia de ne de aye adwuma ye fra obi afrata na wonfa enti de kodi mo ne se sa de na wo se me pe obi ma ne be ye canopy no e ma me ana mkope ma bi no be charge me no ye canopy no e ma otutu ne nua no kra otoy no kra na nua no kra na nye ana otutu ne nua no sa ma na ye dua canopy no ma me kama sesei canopy ni so sesei me ye hu ata no ye frɛ na wonfa ye frɛ na ye wonfa ti se wa sika wa je film se 176 ewo me ho yes na ka yina ka ye 190 aka sika ye san ka me tua ka no ye 1004 o san ka me de ma na ka so 190 no ene se me frɛ na me de last week me de ne ba ha se me se o mo hwehwe no na ye menye o me ye se o frɛ na wonfa o ye frɛ na wonfa wose okọ Pentecost wote ahensan akọchira ahensan na ye na de ni nyina akire ho nyina ya kire de na yi na akire sa obi ase woni no yisu moto na meme de na oba ho se na camera capture no na camera na capture ni ye na ye nu so ni papa nti ama ba sa na ahwehwe na kira kwa ntem nti ba ya camera ba akọ pe na ebenya ya me nu na ebenya ya na wo ono ba na woka kire wo so wote ahensan na woka kire wo se na adwuma mu wei wo se wo ahensan estate ewa hensan estate ya kokko nyina obi aso onim no bra wo de adwuma na ma no we ni nkan ya anko na adwuma mu anhwe wana wanam haso na hu no wo ba me ho se wo hu sie ya adwuma project bi wo ha sent op ono wo yesa adwuma ne bi ono ane nam no ba wo ho e na obeka asa asemi e na ne wo de wa ba besi wana di asem ye yi akiri me pa chao sa camera video na o 6CCT de capture ya no atiefo ni ade hye mesremo we dia madama especially mo amoye enade dwuma canopy dwuma ene mo a mote ahensan ene ne mpotamo ho na se ye nokrekra so ote ahensan ho ne nso kra ya asem foforo sebe ye nye obi ade sa enei obi nam na wate shock no de akogye obi nam
ɔse madwuma nkɔso ɛyɛ fie bɛyie oboa waa wo ne waa wo ho bɛyifo na wo gi obi adwuma na wasɛ no hwɛ sɛ krakye bi ɛhɔ kora na yɛ he baabi a owura yi a me recommend ni afrantwo wotra bronko baabi a papa yi a na otua ne kuromfo nyinaa light bill ɛde ba wɔ mu papa yi no owodin owu ya kora yesie no wokro na mu are katras ne kurom hɔ yɛ he ɛhɔ baabi ne naseɛ ɛne ɛfaaye owura ɛnyɛ kwa hɔ atra kɔde owura mu wɔ afrantwo are katras kurom hɔ wokɔ w'anim kakra no afa aseɛ hɔ ɛyɛ new side ɛhɔ no owura na ne shop hɔ na dodoɔ na anim sɛ ɛfrɛ no abɔdeɛ na dodoɔ na afrɛ no wɔsosɔɔsɔ nadeɛ sɛ wɔma wɔm sosɔɔsɔ saa nadeɛ no sɛ yɛ duabɔ bi ne yɛde abɔ bi no mo sɛ deɛ yɛ ne din deɛ mos ne din ankasa deɛ mos but dodoɔ na anim sɛ ɛfrɛ no abɔdeɛ mepa kyɛw sɛ wotie me na wonim saa krakye no a no meda ne so mɛmfa w'adwuma ma ne da wɔbɛdiw sika ɛmfa w'adwuma ma ne da wɔbɛdiw sika no meda boy ne so enti ebi nie enti wo deɛ mommra Facebook ne so ana YouTube ne so emfama me enkansa roll video no na afi me hwa de moba so a ebeboa na ye nyina ye nhwe maame o store ho no nie krakye ne we oni nie ono ne nam poso wo chi nanim na to bo ma ne start a wo ba no na wa poso o start ha woni na e ba no to bo kwachi owura adai ena wa ni dia na poso ye enyama me mfa ya eye o de we de ye ni ye o de sama ne rane eye say aha no obagiska eja taba kire se ne body stamina ne tie for ehu ana oye abode ono nso bosi se won se meka omo esoso na de no se ya ebi nka no kora baako enkanka ne omo ye canopy for no ebi nka no kora ebi nso ye wo madwuma fere janiu to asoma me krakye odi roll video no roll jaima video ni roll be ma ni mu du kakra o wafuru na wayi ne boase ni moto ni si no kwa ho o gina so kakra o me so wa o height na o she o matade na eye overall ni bi ebo ayi ni bi kama na o gina ho no na fumu odu o he no be be ma tuntum oye kokko na ni ama soso kakra ne bona se kakra ena o wafuru kakra o hwa na fu na ye de ebo ho ka ne bia o bo ho ka ye nka ne so onom bibi ye ka ne se obo ho ka obo afuru no ho ka obo onu ogina ho no wo na adi asem ye chidi ana ma no watu afa ho na ye try bia se kiani abranti e bedi nkomo na ye ne na hia na ye ne kokuam e wo fitiem nanso wampe ye ko bia ni ho e ko ya ofahe ishada man messages say if ka se free hanum na ye pese sei asem bi sei na beto yenim ye pese yeni din nkomo bia ni ho a o reply yen nti ehun say ye boapaye hwe na adwuma a waye no no hyehyɛ adwuma na wakɔ shops no wo mo pese wo mo ye bibi sei ni bi no ne wo makodi ho nkomo na waje usika na odwane ana sa ahensan na wo kan ya fa akira ahwehwɛ mu anso oni ho hwe a oni ho na wo de ho no na ye na adwuma ho no waje nkɔfo sika na wodwane de afiri wo nti so obi nim sa abrantie yi di a adaroma wo hwe video yi de onim no nim no ye besere nse nko onfra Asem Beba Dabi number no na won kyerɛ na kyerɛ akwan okay ye ntimi nke be ye de say nsa be bobo Asem Beba Dabi for number no Asem Beba Dabi number no ye 0536 22 25 54 0536 22 25 54 to obi hu abrantie ya woni ba bia wo no on fra Asem Beba Dabi number no mame wo obo atanko a na kyerɛw the passion was so oyata esna awontafo oyata wasan wontafo enti se kokoba se de krakye yi kyerɛ yi wayɛ na dwen se osika no wa fa di a obɛyɛ dai
abobo dwede de obeye ho mesa ba no ye asem we ya no de amame we are Diamond Scientific Herbal and Research Clinic for nyankopon enhyira mo na onyamo kese ono mo na de Donek Herbal Mixture no abedwa so Donek Herbal Mixture ono mo na de abedwa so se wo ye bema se ye ya ye ka se wa ye mre wo mpam de akofa ba no eye de efiri se wunya Donek Herbal Mixture na so ono no mo a ebeyi de efiri na efiri ho ama wankasa wanyiwa hoto na Diamond Scientific de ye hwehwemu wo dipadua ni mu sa abre ya ye ka se wo no mpam wapone waposo wuntini mu emu twetwen wo ye ho hwie nye yie bra ye nchen ye be solve problem no se ye hepatitis B anenam yade bi no akote prostate ho haw asthma haw wanya liver any kidney ho problem ana wonsabuo mu nye wa ye mrempam obi ho a sebe nsa eno ate ato ni nomu oba Diamond Scientific Herbal and Research Clinic ya babuawo enuanom oboase ni kumase kwantimpo yi so ne yewo biaye bia ye frɛ ne dominance ɛhɔ ne yewo na yedro Donek Herbal Mixture ne ba bi eto nwo bi akwa abenya bi ye ne ankase ye number ɛyɛ 0246 72 7677 ɛna 0200 84 4040 ofresa ahoma we ya no bekasa ewia 3p garlic mixture nenso eyedura piwak natural health fo na akofa aba unuada sani awutie me se unya aduro yi bi na se onomo a ebwa uni pedua natural garlic wom entisrade adore wa amamu gentumi flow ye wo uni pedua de mu no ebe ye fru ade be chon ho dendende wo be sore na wakọ adwuma so wo pressure ennam ye wo cholesterol wo soro wo immune system ne function ye eto de bi kura na wa ho no pe 3p garlic mixture na aduro ni wakagina mu ba bi eto nu bi akọ abenya bi frɛ yen wo 0248 92 8824 ena 0201 000021 onyame wo ho herbal yen ne de basa herbal capsules no abedwa so enuanom ne adofo se wutie mi sabio mesre meka yefunu yade bi edaw so eka ne ho a efie gya dum maboka koto basa herbal capsules wate na enyi saa yefunu yade ni mfiri wo mawo oba wo nsabuo mu nye ubu a amane ebi ohonso a emakora wo ho kyerɛw koto basa herbal capsules be ma sebe udu siniye ni mu a na waye mobɔ be ma nso de enke kenya wo ho kakra na nigi emre fie na oba no emfa ebu esefata bia mawo ebu ema bi no mu wo no kunu no ene wo no mpena no nyina no doro na agina saade wi so wunya basa herbal capsules no a ebe ma asumdua be fie koko ne cholesterol no ni nyina be firi ho ama ho atɔ ɛna oyo oba tane a me kanfo basa herbal ointment de amao eye mata ni nku wunya bi de sra wo ba no a asram asabra entosi ahohye pampers rashes ye egu nkwada ato ho no ni nyina beko wo panyini kakaje ese wonsa uni padua wuntumi ntwa wawam oseye na ese no honam kankan wutwamu ane ye nye uni padua no wo bre nti ya na mu twetwe wunya basa herbal ointment ya memfa ntwetwe ne beye ni nyina nso de amao ye number nie ba bi eto no bi akwa abenya bi frɛ yen was 0244 26 7725 0244 26 7725 Jerinas Heba for na de Jerinas Heba Mr. no aba adofo ne ade hia mu tie mie Jerinas Heba Mr. no abedwa so se ebeboa wa wutie me pa chew eye tidi yade na abeju ni padua na boso ma ye ho hwea enya pebinom na wonomo a ebua ni padua no mani gina brane sa abre ya ye ka se wanum ato awuntumi ni di wani so nyina briw wonam ase wutu ahwe pe Jerinas Herbal Mixture na aduro ni bedi wasem edi amawo se wo ye obi asisi yade pa nso na achewo ama sese wa ye mrade ne kora anya wakono yi adwoabo na dahoi enso adaji a wode kwabo ne ho bo na ye denden di amao enso bo we na emre what you say toto Jerinas Vico Mixture ni bi mana ma otome nonom ne obo ne nye peche mre ne mfama oba o take femfia ha front desk ho benya bi afi ba bi eto nu bi ano kwa benya bi amaye herbal shop wabu station omu na distribute to no we na Jerinas Heba na ankasa de brema UGC ba bi DVL ne wo no e ho ne ye wo ye number e ye 0241 81
4677 0241 81 4677 na Faith Homeopathic Clinic nso ewo ahenema kokoben ye Benjomas Company no 18 junction ne so na ahwehwe ne abehu yen Faith Homeopathic Clinic enuron ketenketefo no yenie enuron ketenkete ye de beye nipadua ni mu adwuma na asawo yade kese ne firi wo so hwe boriate se no so David kitikiti nyone ko krim ne hwe form enti nioman ketenkete mfani agro odi ye abusama no se wo hu se nkwada nketenkete no bia bani kunu ho a eya ahwese ne eya wotiam enka tete anam wobo ase no eduru bra nkwada yi SSFo na makwan a wonam bo ase dwom Santiago ani mu ho ba nyina bete se adwadifo ye ayo awafo bunso mu kunu no mu edientia enketenkete ya hwene yie enti yade no wode akonante wabre pa bra ne no nketenkete no yehwehwe yade ne yemfa nye ho adwuma emfa ho ne yade bi hawo yebeboa wo freyen wo 0244 58 3859 ena 0275 96 94 14 Eradi fie Heba Center Dr. Mankwa wi nyankopon hira no onye okese ena wi awutie mi se owo haw ewo utimu wenya problem pa ewo utimu na oba Eradi fie Heba Center papa ne waduru a ode bemawo na wenya wahoto akote namu yade emu jabroso etwe yade typhoid malaria